We are blessed. Okoman Holy Spirit, we wait upon you. We've come to thee. Give us more blessings, let your glory fall. Lord, come and dwell within our praise. We need you now, we want you now. Oh, come, oh, come. Holy Spirit, we wait upon you. Okoman Radio 97.1. Give us more blessings, let your glory fall. Oh, come, Lord, come. Day by day, come on, babe. Heal our land. Okoman Radio 97.1. Media Man Kenya, Okoman Radio 97.1. Hey. We are blessed. Okoman Radio 97.1. Papa, Okoman Radio 97.1.
ene anapa ya sign abafidiri so ene eye February bosom ne da to so enwotwe e wo mfipinu ne aduonum yenumu ano ada na ye mfipinu ne aduonu baako ene Nyankopon adaroma waliveti yen wapaja yen waboya abaso ode aba 2022 mu enti ene se tiase na chechema de mu moje de mo afro sane a na eya adom kese be Nyankopon de adom me ne umienu enti asedanko a ene ede be ma otueriampon Onyankopon totrobonsu obo ade Nyankopon yen kwamafo no asedanko a ene ede be ma no ene okasa ebi omog bi ehye kwanhia sebio ebi yare ebi esikasam nya ebi awade ebi adwumasem ayebisi basa na so Nyankopon adaroma satibia ne tie bia wama yen kwa ene roko afan ne eti ase ne ehunu na na onyam yes asedanko ha na wo se de ba Nyankopon no kwase be wo mu ne se anokwase mafemo pa mafemo akasa Nina mono ya di aseda enti ye bekoso adamase na no ada na call so ba na text messages ba na WhatsApp ba na makra wotere ni ade Nyankopon adaroma bre sem no ye be send die hye Nyankopon aboa amabro yipuma kwa mu ya san hia e wo Okoman dwumadi ya to din se Okoman Kasa e wo 97.1 FM menua Kelvin ne wagina adwa na kwasi aje kwasi premier agina adwa akore tanse na ono so enche akwapem nof obenya chief farmer senior Brighton bono modi wo kwayem na no ada nkosua makomako 800 na nya sempakra na incubate odipa bonfo bi ekodum incubate power ma nkosua be 800 Brighton ekra promise me say bapa Brahman de me ma obi me ma take me ma say na nipa bonfo bi e de afa nyabra semetis wa nya de and Kofi Korea atena say DJ Vibe DJ Kontehine so na daroma abra na yawa humije mu ne to ne ma no so obogum DJ Donzi efiade meka ayi hwan na maja hwan me nyi otwe enyi adoa Onyankopon adaroma ma benya team eku edom amabedom a mo ho odin ye na mo akoma pa mo wadwen pa na mo pepa se mo besom enti yeso yebesom na madam bi a na ono bi di juma na abere e konfo bi ka bi a be hodo da obisa se o cha hasmasi o so da na yeso ma wu enti yebesom yede yensumu yeso matras kwasi bo acharo fai yenua empo today nyame de acheme ma fi already so anya asem ketwa o for baby bi erbisa na be na more bada na bi se won twen na so bi akwa aguare na so maya na orisisi no sa pepe Kevin you want to pay Chawan we just Chawan empo today kakra say what about tomorrow hey can 2021 Cameroon Chawan obey what about you head of sports Tawachi if you are make say unyo twinya do kwesi ade why sales why driver why bibia everything he's there kwesi also ya do as Kofi Korea mo channel pay me je osu o media empom today boko na ma feel radio see ma feel me do mo ko tawo kakra ba ya ba ya to asi ma yes enra ma ko ye akoye ya de but the rightful place one flash baby a free talk. Oh, the rightful place. Hey, kwesi ya beyere. Sawo, emu yare ba ti ya ba okay. Yakobo de here. Sa. Na no point Yakobo adom ye ma na no ne wo 2021. Emfe mpinu ne aduonu ba ko ene wadom ye dia be hyen 2022. Emfe mpinu ne aduonu mienu mu a ene nepa ene nyuma pa o ma ye nti ena mgidi se odi ya be hyen sa afi mu. Enti afi ye be hwe na ye paja eniemum kakra. And it's a France, ye juma, and street lights, you could go ha. I'm saying, when a penny, they sauce near the mat, Timamo now on who say, Jumadi, Diano, near and to say by any. None of that, Yakoji list or a ye clinic with Dachin, East Orange, and also change at the high, Eberhena, any penny, Akoswa, Primaquenim, and Nano, a ye or Okoman a whole request, Abba. If free na nanom akwapim traditional council ashada tubo for abasa da bi sa adwuma den de mo mpagemu a yempene na na da kwa de se betwadwa agu anim ha na yakantema agu so na eche se enipa na sa de pa ofi a oye na ohwe accounting to the people afi was say MC ni DC for madaroma na nanom ne iranom enye se bia ni samo na no aban de dwumadi ehia mo nsa na no na ye de ma mo mo kwadam tie yie mudi akonwan
ɛna yɛyɛ sɛ mo san acte tene nyinaa mu no akɔba sɛ baabi aduru no mo ba na mo bɛka ne kakra a motimi ɛyɛ afi atwa mu no mu na ano ada yɛyɛ sei covid yɛde wesi ha ɛna covid ne twa mu no so no yɛyɛ sei na manfoɔ nya mu gidi anu sɛ mo so no mo fa mu di a ɛwɔ sɛ mo yɛ no mo yɛ na tema mo foɔ nso asɛde ɛwɔ sɛ mo yɛ no ɛtotua ɛne nakade ahodoɔ no sɛ mo bɛdi ɔmo mpɔtamu ni ɔmo agya pade a ɔbɛhwɛ so yie ni ade nyinaa no na mo so mada roma mo de ma de sɛde ato ɔmo anim nti brɛ sɛ mo no kwasi mo ba pini hɔ mo na yama ha deɛ ɛm sɛ ɔkrɛ ɛna yɛ papa akwapem north yɛ papa meshak hono abo anɔpa yi ɔkrɛ yɛ Kenneth Ado ɛna akwapem north ɛyɛ papa meshak anɔpa yi yɛ ma mo nyinaa akye na yɛkɔ akwapem south ɛyɛ yɛwura edu na ha deɛ ɛsan sɛ yɛne somanya bɔhyɛ nti yɛbɔ pini somanya na ano adam sɛ MP ebo pini we say ebe ya yemfo Okoman Kasa no kra emra potam ho na yemeboa no ntu efini sakasaka ni ade wo na senti yebo pini sa assembly nan na ye no ma yadwuma na ne ma timi akonkan na bibia kama afi kwasi ne ma yede se ni so no wo se ye pound ma kire tiefo na ohun se ye no mbetena no mbesan obosmo no betena no na wacho na chiwade enti no betena ye besu nti ne yedi fuanim kwasi akofa se mi asaba kwasi aje di asaba ba ozi edu achia kwasi edu achia enti afi no emso Okoman Kasa e besan pagam na obrakwantu so baba fede bia ye hye na ye ni mpani atena paso na ya ka on mabrabo mu nsem obo ofo so tena mu na tu da bi entisa enti ye se ni mpani kasa na wono mo ekire kwa ofa so be pie ba bia wono ma pie no na ayenkura hyesem kese e de ama ye mabu no na ehweso de e de ama mabu no ebeboa na no ada na me de mani tutu kromu de mani fa kromu na hu se ehwe ba bia yes ba bia yakopon na se Yesu bona pesie no na bon sam so tuko bi ho e de gigi Yesu Christ Church ni na bon sam jamu susu ni eti se ya bra setting no je say friend was say Kofi High Street o sam janum de ya bra na do ada ye ni pani kasa ye o maka na bia enko akiri enti afi ye be starting the year right nana no so beba na am makwanya say dia na wo hwe nim setimamfo be ye na odi abo adwumadi ahodo aya wonu mo wedie na timamfo nso anya kwanya ha no kwasi na ayi ni se timamfo no wo som do mo hye ne mam o matiatna ache no kware ye beboa na ya padwoku apema ne ha no wanka wo yare na wanka ya de a unya no aduru so hono wo yam yo ya no wanfa wo sia ye fa serious so ho enti potamu no bibi na enkoyi a lines ahodo e dia tudwa na wafre na process e dia chire na ya behwe se ne ma betimi akonkan no twemu a Fred phone lines wafre won so waka wadwen o ma chechire no na text message WhatsApp me kwati akona no adana munya information bi so osuru okoka bia wanye no chire bi yakota again no ne akwa dabi ye fidie so de decorum e wo so kasa ni die wo ho wo kasa kra na test na ni die ni ho yenkan na ebesam kra enti ebesre se wo brew wo dawu okugwa ba kon de say edukrom aprede na ne eto aprede abonse na wo de fa asese so ne ade ba bia obi a ayi ba kon de say ayi be passe e boy krom ho ba bia obi a no na e de ani kire ha nso a na ye komanfe ne ye ko abutachi ne ye ko monochrome abutachi mampon na ye ko tutu busumase ahwe ase abri na ye ko jankama ene kitase ofane se ya na ko brekuso ai na obu achi nso fa konkonu so ewo ne saa na ofane se nso na ko duru ba bia mampani tie peduase na se okakwa imensa ne sa enti ba bia obi a wote enka no na onso no amyate waje nkyere won nsem ahodo aya ne betudwa no na asem de wo mu se afi no ye okron promotion no afi de empani abo amabra ipumakwam seti bia no no so dynamics ne ebe de o kira o chaade na besi krom unannounced in fact what was to na uti Okoman na nyum ne be kire wo ha na POs o blend ani no de amount o na mana tax no o tutunani
jina ma also uti Okoman enti bi a also bi a wo shaving ayini machine ni ofa ha mame musuma hu se uti Okoman pa rice cooker no de asi ho enti mobile phone ni chese ebede enti ebecha de na e de kanya eniem de paja eniem makosro nya no kwa bepo e wo hoi kwesi ebe na si wo sisi hoi chenche pa ebefro na yatentia pom na ye ho ede den se bo no na yetimi akonkuni akwanim constituency elections and so am say eba police station elections na oromo de eko constituency oromo de akọ regional and national and MPP dey na make and check na odebehye so nti ekwa pem north south and na okre and so manya sa for ayi ye ni ewo ho a dey ni be di akire reporters be di akire be se ne nema esi eko ehye ne tutu ahodo a region na ye na national ye nyina na be di akire na ne constituency panifo so aye de eboama directors ahodo we free region and national aba no be kototin no eno na ebe di akire be say basaba say bia nkusi na prepare ye ne bibia betimi akoso kama na omanfo akoma ye den ato wo no ye bibia be kama enti kwasi ana akoye ne edikan mamenka bibi kakra ma ye ngatiefo nyina official pem so officially afi na abrewa yi puma kwa mama ya babetina eti anopa obi oti yanka bia na yamana official pansa yamana official pa na sane ya wokan ye be adwuma na na obi frame say yes wo adwa no call man so how ye be adwuma ye be bo chairman era kisi edu bo chairman no pay oti yanka ye moache ono kan yo ye ebusu e de odo hu bedoma ye nhwe ma won say ye ma kwan ma won say enti ye ma kwan menko yetia influence nkete se ye mbetena ha nye ye betena seti bia enti kwasi koso okay it is any american ye be ma ye ngatiefu nyina afishiapa na fe ya da won asese won anum nsu atwen ope bra yitwa ye hore tutututu ne ama nyina ye da won ase obi mu anyi won afiri na mfi hoda even as of yesterday na obi ribisa kwasi ma yi ne da ho na da ba na so munum nsu twen ope abia kwagware na so maya na chese worisiesie no ho yesiesie ye ho awie ya yesi kwan na okwan abrewa yi puma kwan mu na okwan ne da mutin eti senior chairman di kan no adwuma ne ye besunti ene ye defu nanim nti afiwe ye pack ne ama bebre na Okoman team no mohwe anim emfie nchen mohwe ne ama akese emfie nchen se afiwe de wodo wontama bebo Okoman de anwa je se wankasa obehu se ampa wabedo se afi no se tebia na news ebetwa agu tanopa no obete wasum nyama ekoso na wi so what news yumre so obete news ye behye mukana nipa horo ba be kan ho na edujuma na atime kama nei wodi wadwato de ba na ebon da road na na obi be ayi announcement me kra ne sisa ekoma no sanse ye ka ba ko no mahunu no na onipa no so watua be se ensia kra na se sade ne sase so sako enti umpewi na opeden okona nam hai na ankoye na ba afinity mami yedi me hu se obi bibia ayira especially fibia yeti ya hwebu ho se me ba ayira me say ayira ye boss ba ko abie mpe na chese nipa no ehu ne ba eti Okoman de fa ho bedom yan na yan adwuma Kofi Okoman Radio. Sana koye enti ne nyina ye aseda enkwa Kofi Major apom today boko na so ye jana so yakọ ye jana na so ye nu ba bi akọ ye temu chugu afide ye betu wasim minti kakra meka akire tiefu ne se won koso ya fa won hundom Okoman na ye wo niema pa guakwan mu ma won fa won into yenso say ye buy say ye no won ba besom na ye besom abom akosi say ye be pagya Okoman akodu ne mpempe so ya ye nyina ye pe no ntimi ye do bibia ase say de na free ato ho from last year ababedu this year wongo so nhwe yen ni ma na ne mapagu akwan ma ye de rebre won kakra me pese ne kakra ti ye do bibia ase Kofi ye beda so ase Kevin Chawan apom today Chawan Yankopon Adom Obajuma sports presenter extraordinaire. Thank you sir. The indefatigable
AK nkrofo AK Manu titru. Manu yana mekai Yana meka manu titru. Mema ndi mutu ma friend Kelvin na manu de AK. Obia was senior so frail. That is that may be a crown or the better from beer 10 to 18 for moon frame say. Would you try 18 qua over frame say? Sure. And yes, sir. And man on frame say. Me man in frame say. Yes. The man AK no all my AK no more all man. To your balance ya ko bra kwa mi bia. You mo. Yeah, me okay. What one pa ko sin okora ka bibre. Send na yinu no yaba. We so yaba so na yaba. Nti no Okoman etiefo na ahwefo a wohwen we chichi ne benchai wa wotie nyina no omo a wo na won tam kuchu was ya shasi de na eze ya shasi anen oyoja ane ya de ba send de bia aka no for the betterment of our country, especially Okoman ezina yenya yesora na pa ne abetena eka se obi hu asem ne ba be kan ya kwanga se ne tena be ebetima kam na mo so Okoman ebetimi akonanim Nuka mafa nta mape bi efra no eni ntina yenya ba betena ti mesre tiefu se wonyina wo mu ayen won ka wo ho men ye na yen so ye no won enfantoma emwa no na yen tiesu Okoman no Okoman so no entumi enkonanim ti no ebesero bibia na nanam ahemfo asofo ne opinion leaders obibia Okoman bia no wo mu ayen na afin so Okoman entumi nkona nti Okoman radio ya ba na ya ba ya sasi anyadi ya sang ya chana ya buke fa bia straight we are focus ni yesi ya ba be na no ana ya ba be obi ntan obi that is the bia make obi ntan obi de mu no Okoman koso enti na yenya ya bre nti no obi amwa no obi anso no fasten his belt no nya crowd say ya be adwuma na ya ba be bo Okoman be kɔ n'anim so na ejina me no be no so wa utie me be gina me no so nti no yenya ya mu ayo ya finzi yo mu Okoman into me pia nkɔ n'anim chairman ya better see but afi Nyankopon ya adoma am say odwura no ebeba so entanan ba nya kwanya ba ha bra ya be beginning the year right na eni asofo ebeka eni ma hodo ya Kristofo hwe animu ene ne ye ni su ene ban I was order na die na aboa ama omana konanim ye ne kwasi ayifo nso so traditional rulers so Muslimi fo no so Islamic fo ya the religious aspects no this week ebehwe ne ma hodo aya osoma hodo no hwe anim se ebeko yi afi ene na no kwasi ayi ene say nkom she say who say man no dey so wanya nkom sana na ne ko nya nkom she na no nkom she bi na mai umu fia le wa no she say wa yes ma say me na me nkoka ene ye be hwese dey o ba asofo no bi she nkompa ade bi a she nkompa na me kwasra me papa stuff will be done. No come abrabo mu nsem. One come abrabo mu nsem wan treme, but this man is a man of wisdom. Wachirade. That preacher teacher. Yes, the man is coming. Not today all day. Wachire how to begin the year. Say kron ye. Yemfa kron ye. Holiness and whatever we do. See young and so. Yo. Na yemfa pepe in seeing and so afi. Konkron ye ne saa ne amaya bobo so isi edi sie ngani mafi ne ye kwa bibia ne ho a wentimi ye eti enye se na ohya wonkom se but that prophecy time also came personally enye se bia ohya nkom prophet of doom bi obehye nkom se okunbesi ha oyi besi no sometimes some of the prophecies are on point. I'm telling you that man coming the prophecies are on point. Well Nina no GDA ene kronkron ye se woken obi an GDA na e bompa se yemfa ye ho ento so kete nti wonye bibi ya sha onkom so binye skenti wonye adwuma also boa no sa pepepe enti ye behwe na nanom so beba no ma behwe enema hodo ye o mani so na ye bebi so modwura ne se afi na no metwa mu se ayi post bi boba bi a chron kitasi odwura se odwura ndie obi a wode dia otwa enyesa won wodi
wodi twa ne ha no ma be jakodi ha sa ye twa ha ne wo nga be jakodi yo na o ese ne nyina bobo ho a afi a ye wura mi de odura na mse free pi ni a ye twa odura because he say over 300 years is that what it yes means? over 300 years Enti over 300 years no afi ko de na no be di kita ho say ye di team anasa 72 so wi a ye mfa project bi mata ho say afi odura ye di de ye gather all the resources in process no e dey ko be a community center e be dey call innovate be a nature market and I think we can do it akuapim nkro no so ayamantan dunson na amantan dunson no kra ne nkurase a shaasa hono yo enya ketwa enti ne nyina no say da ma bia no ye ne panishi a e be bisa say shebe na obetim de agua mu na aboa na ka say efi sarbe ko de odwa ne yedi a ye the project be touch ho na yakon akosa abotae ne ho enti ye tonsa frɛ no nyamfo ne atitiw ne ade no mo ba na wo so bo ho na odom sa tom kutukum na wo de sikwase na yetimi de abosa project no bra. What do you think about this one? Laudable idea for so many years now. Sanka yetumi ye bibi say anka me sure say yenko no enya facelift. But it's never late. Yes. Like once you have the idea, now you put it in motion. I think that we can do that. That's fine. You know, one bedding komo. I can imagine about so one other thing here, courtesy. Yeah, courtesy. Yeah. I hope Brazil ni obuni a hofama de. Ha na wo. Yeah. Na say Kofi hu ni sa. Oh, major. Nsesa abem nsakrai abem yes nansan enchirima no ye I road all the games games ne man na no mo kodija ho ebi ne akwapemfo aho brasie ne ahofama ne obuo ne nidie no ase mabun na ba nansan ho ebia ne supporter ne say agency dan hana supporter ne so mtwam ha ye wo mo ye kokrom ene ye ne ade na wo se na nanom do mani hwe na nanom te se onoma committee akwada ebe hu no mse free no nwotwe ko okrom no ye den awofo no abusu epani e wo bika enti na say awofo no abusu epani fo nyina sorry Kevin chairman what's that nkomo no chairman mate ba chairman on say ye shamra bi say na say ye pese tu anamu bi say ya say ye hwe no afami nu ane ha akwada na say akwada na mabontin say bi ono so wo ne right adu bibia or on the right say right so to me can say on said them on ye den ompi edu baby a ja me to ase enti no the best thing is say bia ye be ye forum bi ne bia ye ne awofo na tenase ne bia ye church mo emra na ba ye de ye ko hu a ye kote ye ne eti oh so kakra bia ebi ne ye kan na no betina ha ombeka sure omotina information center ombeka enti akola ni right akola right o woni say ye nyene tete nyene yakadaka de ye nchen kom ye mane nkosuku na nyesa kwada na nwotwe na nam kwesi say dey fro ofi high street na nam ofi high street na unam game ase na unam video ase no na ye kan no so akola no right so na America no ebia na America no o ma no si anka be just say wanu anya si kwesi na no zie so ma mami nu ya ne so na me che ne say ebia akola 17 years and you kura no yes 16 years no kura wo hwe ayi for insa wo be 16 years kura to me twempena e wo ho they be 16 years ko twempena no na am street to pen ya ayi for those who for kan that 16 years ko twempena no na am 16 years the only sir right you see 16 years you are still under the care under the roof of your parents sure it not say kan no nanka 18 wes ne nkada no ho physical ayi na ye na okay o shom kiti ya ena no mbete tentini e obetimi atwempena uni o shebi se bi asum bi ase Kristo suma na muslimi bibi ade chichire won se eno nti onye sa ade ne dia na be fa mpena obetimi afa na emom no untimi nware nkoda kura ma ade untimi koda ho ma de nti na untimi nware ba no kra no mra da ma bi awofo Ghana parent for tiku a omo betimi akose yeah we na wo chemba say obetimi akọ ne be ma na oba akọda na obeda me ha na odin fi du ngotwa wa ware de minim ne aban no okoko so to no share sa amra no ene chairman we assembly a IMF and I say World Bank country director and na some can say Ghana ha cry or tax exemptions be dodo
Yeah, I tell Christ, you say a dawson. Oh, I know who I bet now was a country director. I would now or manager say, you have saw her now. Your time will be in Triania, I don't know. Maybe new. So nobody say you're no born on Oka. Obronia and also bit maybe I say, a Hong Kong, ABS 16. A moment near with so many culture. Someone say, but I to my say, Aquadano, you see, joining a certain World Child Development Association team. I was not make a BD Juma. That's uncommon here. Someone said, yeah, broader consultations. As I never went, I think say, you bet me they are to Nequamu. It's the message say, and I'm brand there, Omunche, a year. Yes, some Beshamran, but young broader consultation involve our phone. No one say be on consents and as I won't have you on one. I want some fun to an animal as an implementation of Samara way at Maba. As an ya pray on question Samara be an awful be able your friend is your kind of broken homes. Papa need to say, my many to say. And the be a Parano. Catch it. John, beto as you. Now, Mamma say, Mincho. Curfew by Umbi. Was it me? Who curfew? Say a lockdown, yeah, man. As a curfew, revolution time. You just say about 8 curfew MP. Say ya. The tabernacle so and check it here. I was say maybe. Konya kobo my. But Chama make you see, it's about time. Oh your henny. Now one paja on I need a you. They say it's an American. And then my right. Yeah. And it's setting him a foreign influence. And another man who say, "Someone pajama who I mean my egu." Quasi broniti. Nana masa. And I'll say Raman and Anum. And then I buy. A buy. Assembly honor a hon. Assassin a buy there. And quasi brony. Etia. Court judicial service. And you go paying assassin not. Inti afedi or tanasre subisuno. Inti nananoma omo ye caneno. Nananoma na administration na no brony said there democracy near decentralization near the didn't know. Yentutu. Na otananoma assassin to me. Nananum to me near mom. Nanantina na just say obi ne de kokopa na ya fanko police station de ba na wa twa dwan na sakoko anade. This are near my on the go akwamu. Nananum be creating ye ese ne near just to bring the people up. Enti eke meaning by because person na kola because she no some of this when the cry meaning by because because she no twa what best years and 60 years quite between some of this right Chairman yes but me just say some your brother consultation what just what I want to say one baby some assembly question brother consultation in their way. Chairman, Oko Assembly. Assembly may be or two be representing a certain people. Yeah, sure. They are all stakeholders. Enti Anna Nyabutra. Now I'm going to about Ako endorse MC. Assembly one why? Friend, Papito, Honorable Papito. Pause. Of Roger was a koto amento mawai. Observe. Oh, Miss Sammy. Yes, I'm mom talking kakra. Oma obi. And then one can't tell me. Man, this is mom talking. But I'm yes, say it's alleged. Say mom talking. Oma obi. Oh, and the man tell one can't tell me. Oh, question answer. One mame. Oma obi. One mame. Or chere one do. Say fancy oje kra o kan do today. Oh, that be. So can you so man. Obisa say me kwa ye kan me nia here na say ahina. On man nin komo kra fa election no. Thank you. And the fact is or wadwen the trim. And na mofo say na dwen ye adwuma. Or ye prepare ye. Odi ne hunni kakawa bi. Na dwom da ho fan unto betima ko gina ya nam enye ne sa etimo gidie na ache ne mu no de ko gina do ye bia wo ye ma sa na nanom atete ho no ye wo obusuapan fo wo ahimfie o they represent the family enti fan say oye obusuabe me wa so na busu enti asona busua na wo mu no so obusuapani your friends say me just am fuma na eja ono ya na kodu ma sira bita ha enti eja sami fum te ho bo usia pen ya kasa wo enti ni o se o de represent kodu ma se sure enti oti ye no o de abapotam ho afre abanku ani mu a chom say ye committee o hene say abono mo hwe a mo abofre bia na me yera sami fum anope o timi nka ma wache ompo muti say o de maja no prekope na abusan ko say o de kokodo ma se enti hona meso me wo ya kwa ba
Obaji ma mantem za. Good masim paying for who? Every more mufrao. Or mufrao, good man. As a benefit we feel never did side. Yeah, paying for only. On the side, how they say, Reverend SSA division, I could see if you did. Hey, Reverend Major. And wow, now what better, me pese, Mobeko for the money, and then I'm going to say Brebusian. Ne say nti. Awofo amo ha nyina amo hwese mo ma no ebedi saa hyehyɛ anana no ma Yesu na nkofo ne mguase amre kudumase busua nti obsepane di aba ansa na ohene bi nso wɔ hɔ a okonu krom a ɔde akɔ okonu bron no so ɔde akɔ okonu busua mu a nti we are representations over there what am I say chama metwa consultation be the chair no ne aka ne say nana no ma hyemra ene say ebi na wo kan I know my right, the child right program say, Yempene, but you see, let's do it and see what the result will be. On Benya question idea, Obenya Quamomania, on them Cromoa, and send Bebreu. True. And I did 16 years for our German, I know, Unia said, I never make a fact. I never make a fact. And you're America. Most of that, right, Nekurano. They don't have warfriending. They are not direct warfriending benefit to us. Me, who is I'm not disputing whatever you are saying, no. But just I'm running the one here. But when we just 16 years old, this is spiritual my primary day now or the associate. Remember man parade. 60 years one day. Nami pacha say. Emrana yeshama yenu aramon ketua. Yeshama yenu aramon ketua. Enti no ana make us on say nkwada on sem card na ya na etai bibia wo Eden. And you cry at times crowd no ebu amount for kwa sorry cry yeze amount for kwa sorry cry na bia be as late as 9 10 na afi no mo pon obechi ankwada Eden e wo mu akwara no kwa na kwa ejana make us say your brother consultation. Listen to me you see on a more serious note, yes okwa meda ho no obi ne bo ho bra sure na no mu di odura o mo console mu ni ade esun ayi kwadu mo say kankane kwadu no ona atoy oh nyama na metoy ofo na ono na masase so tete aso no ona was aso no bra asase running penia trans say me krom ha na masase so de e bia bo no nkro a koda okosuku bia ngofi no nsu yanwoma right I no cry was me de me na me ye Kevin 60 na we and 60 and above me ba me ne ko just say wo fa kwam per say look Sunday is for church. I could go to school there. We could have the midweek near the other. At the end of contest, the Ocos at the end of Bruce, I want to mean stress awful. Only devotion, or co school, or my devotion was school as I count near the just say, you know, Echo for Chrome Rain on Chrome say, well, I understand Ebiana Obian if you're Beheno. But you should begin to look at this. And you could have ye near over why I came. The one of you could be a 12 no night. But I'm patches on Chrome. Social advisor, hold on, don't mushimono. Open bonny. No, I could have bonny. I could have bonny in your baby bonny. Sure. And he's trying to say, Kajem young dear, so quasi 16. Oh, chaman. Na or when I want to sign a manasiama, a conform, na umbenino. Na me catch him and say, or say it is easier to train a child than to correct an adult. Tenona, Emerson and Anomope. And Kevin, oh, the same. Mete say Kevin can stakeholder consultation. I want to take it from there. Minim say in Shishaya and Nanomoye, no, they invited all the heads of institution and family heads near the schools. No, Minim say na minim de mankobi. Ti say via social child protection for a social welfare for they are best to interpret this. To give us the best interpretation to this. Say, okay, Abofrano. Quasi interpretation be a hunya. You see, and Kofi Kano. I know my right. Any.
Most of them now are foreign. Gay for best right so they are right. When I'm them talk, I'm saying me the best and then they also home. And they also home. They be no day. Sa they say. I'm afraid woke up mamu. Woke in penny aquat na say. Born on crow na time say ya. Akode bia me person on kase chenchina won am person on the street so. Ko when dem on the street this wa. And bet no money nyama hodo e bi crazy sport. What the question more now? Why na kwense adwini ade? I think say brother consultation mo and say institutional heads any associations that hold say bia association for akoda oni do nwotwe mani mra o maye. So this anema because we start from somewhere. Oh yeah, true. We have faces say buy here. Abai be say me dey progress me kakaka. Obi say now me yen now as I move whatever challenges that comes and ahead of us we try to cross them. It's the same thing. Mania, interestingly, Krobako work up in my main country, Manfin. Together with the assembly members. And yes, I hear for no. They are doing a similar thing. You dare not walk out. A whole crabbing found quite a crab. Brodo crowd to me feet, baby, meton. Yes, you don't want to produce one gamble or cronim. They don't gamble, they don't smoke. Because I hear for no. Opinion leaders. Ashemra. Yes. It's a data. There's a croponde. Biamuna munim a interpretation. Yes, a kind of obedient typewriter share. I can tell not all saying. Also, no, remember some homes. Yeah. Someone, you to me for that. Penny, editor as a cratty. You're a fine guy. Over Yajuma. Bessu ye, a better which name. Only proponi dia titu foso ya brewa ana okofu fanso nko school da kenten that's the kind so kenten and fanese trasa o na onimude keni hawareta onimude enti ebina okay ma fe fo aye as a role model ayeje afena oh dabi chama afena pagwesi buy on the chama pagwesi buy want to achieve nyaboche I'm your brother involved stakeholders. That was what I was trying to say. No. Okori. Yankasa was a pony for any and for quality now. And then you're brother consultation. And I know I say. Just started the other man started. Yes, phone day. Give him one right. Oh, yes, phone right. Chama. Yeah, no, because it's 16 years more than group. We champion campaign. Yeah. 16 phone day. Pagwesi be jam wa be chiun say. Olu kwesi so. 60 Marcus 60. Miss one go ball nyom. I be 60 years. And your government primary. Yeah. Seven. Who 16 years for the Biabaka 25 years. Actually, confirmation. I saw that you see, as I say, in young men, fertilizer. Fertilizer, you did wrong. And a walk of boarding house now. Gas. It's I don't know yet. A friend. Also, the balance that. Oh, fear, be a man, no papa before. No, oh yeah, honestly, Obi be free school baby. I say, hey, anything now do what would you say? Who's first year? When I say now for bina, I now for Okoman for to be oh, and this lady you are talking about, are you less than 18 years? Just look at it. Chairman, how can I come out? 15 years. We want I tell for we don't do respect. I'm say opinions are like noses. We are one idea. We go for correct and say. David, chairman. Katu. Clap your mind down, Okoman Radio. 16 years, I gotta be like this. So if you touch my Tino, I go tell mommy. I'll be 16 years, I gotta be like this. So if you touch my Tino, I go tell mommy. Hey, when you come, when you keep the pace. Hey, not the pace. Check me out.
what you want. Now 16, wait to be your own area boy. Hey, station where the man Kenya. Okoman Radio 97.1. Hey. Get the men penny happy, innocent. Me share me cheese, niggas get hipster. I'm aware, but I share me back, me chest. Where you can ready for no say. I'll be 16 years. Okoman Radio 97.1. I go tell mommy, yo, I'll be 16 years. I gotta be like this, so if you touch my tino, I go tell poppy, yo. Hey, Okoman Radio. Okoman Radio 97.1. All right, 19 minutes to 9. Hi, Okoman 97.1 FM. So, Okoman Kasa Jubedi, a day, we're starting the year right. In-house, internal. Because, Ugruz Naba. And any as of any guitar, a bon on cron echo na ebonetel. Na Kwasi, Miss Bess 16 years. And special dedication, Kofi Korea say, me fama and Kelvin. Na Kofu, I drink guitar more. I say 16 years for, and now more right. And we are not saying say 16 years for right. Let's state emphatically here that we are saying say if such. That's no near Kelvin say. And Marakrama 16 years for Momo Chimpran. And you man see you, chairman. Okay. Essay. It's near the name. But stakeholder consultation. And to Kelvin actually say, on of us and right, Titu 16 years for no. And Ramo Moquine. Emma, one of my Chimpana. Now I'm just say, Yati. Bibi sa say emra ne say omutimi twempra na ontimi nkoda okra na de ontimi nkoda ne so so e na me kwankwa say ontimi so nware e dey say Kevin abunu timo po say when 16 years here onyawa abucha emra hwe ba mu a onsuro emra no betwitwa age no enti emra no right okay you say 60 years for day ono be sia wodo desana oh da be nyane sa okay chichim anyane sa okay chichim say na me pa che ne say nanano mo mra mba be se nanano mo mra mba be se wano pa be fra ko gina nanano manim nanano mo mra mba se no me ne omo ya adwen 100% so mo cha na mmom no yenye brother consultation azana pa ba be chere me say oh all my stakeholders meeting na dey nyina brother consultation be na ka be so mo ye oh say na bia pa aka say bia yen consult about educational health and child right if we need no mu ko no say bia more right no your moral right or more right no dey bia e ba ukwa memu a e say yen fan adwuma but say ukwa man yesu ni e ban no edu bia bia e be say e bon ho ban so what you say it you no mu dis anko na mama say say akoda bia the yes we right no but Mr. Right enti say o ma yen so e oh chama na make say pa mama ti ase enti say maji atum nana no hye samra na wo ho nana no hye mra na o hye matemamufo sure enti setie bia no temamufo there's a way they reach out to them kane no nana no it's me bodaro enti na hye hye mra joko chere temamufo ansa we abodaro konkon nana so hye mra enti nana hye mra na me chere say ohene ewo agwa ewo yimfie de mabusu panifo we yawe Tabusapani, Bia, we have Busapani qua. What is our henny? Oh, seat, and an animal Eshamra, Busapani for, and I don't know Mushia. Pay traditional set up. Can ya, Nanamo ye set up no? Not so shall we fairway, a woman, or seat well and you na one right no into a catch up Busapani for pay tradition. What we ho? Not almost the call. What am I saying? Ebia, and then a modernization, but Ebio be fresh out for walking. And yes, sir, per caneno, not so shall we fair anyone when you are. Nana no motanasi through Bricon for Bresso, not to conform Bresso, Nana no motanasi, to no more Bresso. Not sang the man away, but Abba, and you can't insist on an animal. Any sebu as a woman, and yes, can sell only to so much rabbit that concerning those people. No, I mean, yes, they have a mandate. Sure. Itam because only bought a man hobra. Sure. Omu gunsa da bonania de adea. So you have a phone of gunsa mom. Maybe. Ana abane be gunsa mom. Ayi da bonania muko ayi enkongadam ni ade ade no. What am I say? Ayi bi ani nya asem no ode akọ social welfare. Ayi na munyedu. Oh, enti I think say on that score yenya kran say manfia bia manatime yi. Sure. Why
can't we do it? Sure. Quite painful. Mo yenipa mojo. Yenipa mo brasie ketisi open baby a no one ho enye kwape mam. Yen hwe e ma ne nkofom. Se dey mo so achim kakra wom. Enti o chima yen hwe ma say. And akofofo na I know. Ebi na mumie no moti amoya. I know. Enye ni sa. I know the no one. One nya nya asem. I mean, Yanka say I know. Me na me the fuwa no say. Kaino, where adibo homa no credit o kan de. Sure. Kroma. Yes, can kwa oye ya ni atwon letter kra koda da. Ka je say me boa. Ka say me boa. Will be who letter be pacho. Na me person me kan say. Onte ye. Say enye ho ani ani who letter onte ye. Oh, ya atesem. E na nya atesem na ye no. Opani. Nanu ya baku ya si nanu ya menu. Okore is being a typical Akroponi. Oh yeah. He's being Akroponi. Me Akroponi ba. Ana me ka wante. Me say oh yeah. So be Okori ni mama ehun anche. Ana me say typical of you. Oh, the evidence is me Akroponi ba. Me kwesi obi kan say oh yeah. Sam from tell us sound film. Obi kan say oh yeah ngrani fi togbe. Obi kan say oh yeah ngrani fi togbe for the fie. Obi nkasa yen kasa ofra nraga yes say wo your Akroponi na wo ye the typical Akroponi na wo ye no enti accept it there be enye Kofi correct Kofi wo de pepper no credit de ya me say nanu ya bi yasi wa tro wa go ene won nipa kure na tro ko ene wo su thank you me ameti hey so me nya wo we ka tell me say so yeah abanjuma anabi na yan ya no twemu watch akra enu twemu a ekonya watra so ya chu papa sare ne nua na nim ne omo ya ena omnim ni papa ya me ya ka enu kra na bi mu ko ahemrache no na ko jaa se oboku ma nya bedwa no ko be kwa adwuma mi no na wow, typical. Was after this is a matter of being typical. Conservative people by nature. Ghanaians. Obofu kuwuram no no be kaning na dia. Yaka. And the camera hu ya. Oh. The camera hu. Obofu kuwuram na hu ngina no say. The change that we so deserve. We have to adjust to it. Sure. Because Ghana was trained by the British, and they're very conservative people. It's where Britain, it seems like South Africa, Britain, and Japan, and the minimum say to drive on that left way. No, what I say, and all we are saying is, trained by the British, we hardly adapt to change easily. And Akropon, we share Akropon history. Now me catch it will be also opening. You can no crepe. Moya kofo, you are warriors. You are always on the alert. You are always strategic. It's good. It's good. And by the baby, I was here sacram kakra. Na eti anwase. Ye mu bi ho mo a ye jade loss of a comfort zone. Yeah. E dia ba e change ni bi no. Enti the fact say unso tia e bi akwaso yo hene ba na uji wani wo we edu baby na say uja to ho na unso be fa Sophie na e tu bia e say wo ye. Na o man no epaja. Don't be that typical manager was a mark okay na atu imagine true young character back pan you say so be ma we hu ne team. Oh yeah. I mean you are that strategic. Is the conservative people, type. You people are warriors. Yeah. Warrior be no be more strategic. True. No also we I say yetia enso yentia ya let be. But I think say it's about time you accept say this is our place. No matter how small our land masses, this is it. We exert authority as Okwapehini, and we have that power. We have that what it takes to sort of administer power and authority in a Kwapim for that matter. Because what does it? I never bought my Yanka or share nano at the CEO or Bonka Jesu and the idea. It tells that the way are Mule ambush, more strategic and more warriors, and you always want to. Munya chance because much say yene Okoman Kasa any kunje o mind. We understand, we respect you for that, and we love you for that. But it's about time we put a little conservation, aside and bite the bullet and cause a change. But the internet say future best friend say every project we matter. Sir. Now your free sentem, yes, free say Bruce on tema no near koko. And say market near koya sabre
ya pay architect be among us internet say na akwapem professional network no or say emi ani ni because wo architect o ma wo friend na no or budget 1,000 because a member no do 500 na what's the muska be obi kura betima ya di ache na chairman ye me de won ya wo kan ho ne se afitwam na se mpanyin tena se no wo bu nkon kokohwe wo ngachi o so afidwire yi ne adi ye ni ese obroni se memorabilia yes ye betimi aye afidwira mpanyin se we shia daya na is a means of accountability na wo bu nkon to take stock yeah eti afidwire yetimi yese o na adaye because wo ayi bia woje ntoboa kakra woje wa adaya ase wo din bia wo de frɛ no me referee kakra wo shia adaya bia wo bɔ afɔre and support the business at the palace and but wo din a what the friending what the friend it's a means of accountability send me kind no wo betimi abu ngani akɔ ngachi so afi dwura 2016 afi dwura ene ye we iti yemma ye ho 10 years development plan exactly 10 years na say ye lights ena ye pese yenya wo akuapem nkro no I'm telling you say baby wo ho e wo akuapem no fa ha akane ani ho enya baby o baby yeah and then agana sama we Okoman Kasa e be frase yi ye be kokko ye bu ani kompo ko hwe agi say anya bia e kwa fini e de na o ma ya fa ho ayan afa ho a you see yeah sani awuka no you are right nananom nhwe say ye betimi di PPS ye ngene say enye say yodium na ya tutuo na yeso ya hemfo because onim say one of that na ma ho ye say e was say timamufo abusu panifo nyina tenas no mjitum say so ye pese ye kwen na say pese time be change yeah questions too so ye pese ye kwayanim ai ye pese ye kwayanim dia ne ehia sakra we and na say pese tell be ten dia ene na ye ntena because boni so say you can't do the same thing over and over and expect a different result yeah nature say the change is a must yeah what I say ene akokra bi tiwa oni ahoden David na so say oyebusua bi pani a one krom omo enkonwa so nti wa charge mabunu so musi tri so nkoko ti wo babu na betu wo say menkubio what am I say obefrel di tu o say menko fama aba na aba megina ni meto obu okura konwa no di akire na wakobo feku a wokọ nkoko no ye chine moto ebi nso ne so na so abasa into ni ho adim bi basa ye frɛ bi anarchy obi a person any ope when the people want to have their way they don't give respect and recognition to authority enti to ono de okwape ni krom ha menyintum ohima menyiwe ntum bamhini menyintum that people like that say be ya obeye ni ope but sana nanom nyina tom ho ase na nkabom ene biakoye ne botae no esi ho a I'm sure we can rally the youth for the positive impact. And I think 2022 there, yeah, bomb pie straight and couple say, on one side of my crow weapon you cry. I was on some, and I say a man many a money, and ne Christosum atna. Yeah. Ubia nidi man and yonko. The dude said, and I'm a cry. I'm say ukapeni cry just see nani bi. You kwesi da no akwesi da no je wa just how kwa sorry Christ sorry dan go baby na nananom wo won wa just see say be ya buru so ebetimi awram wow enti I think say for the beauty of it na Christian Council so a branch wa ha no mo sorry na sa enkoda be do mo no do na aba mo sorry na mo so mo de mo jim na nananom frame a mo force enyo yo o mo frame so mo mpini wom na mo hwe ne mo ka say do na ye a Christopher ena muslimi yenua negative so ni imam o ha o campaign for ho no ene baba sanda zuwa sanuka de ya gida kina lafia lo kwesi mo wata ni makagara ma beti ande zewa akotia so for like me kwatra wa ande zewa do fai oti enka me na yemoache ene papa yaja yawaje opene yaje anopai so oti enka emu nyina achi na mumpo mutidai chairman oka na nanu asem yi na abesi meeting o hwe
youth a edi nana no wachi na bebre bu a we mofra wen ko ba chene yen ko yese ahene no penny fans nti no onhwe e kind of have fra kura odi na echi ebu okra na under 18 no di na echi no so a chene no body ohene echi na ohene de ne fans na no onhwe se awofra odi ma echi den na mere ye ayede aboa no ana se den kure nti na awofra onko school ebia won hene wa fasa amofra yi wa grumi omo obi adu no ko school okosuya culture cause uko level ni ade ya wa fa won kura de won kwa abrochi kobo drums but yan nana no ya we won sabi ba me to aso chrome ha mo wo cultural troupe bia omutimi ye state functions ni ade na say ankwankre say ode ampofo na ye omo de na say mo because mo ina mo bono Adunto na set up. Enti owu ye na de so wu ye. Oni madunto. Enti owu ye na de no asisi. Ejota bra no perform me national theater. No ka national theater. Enti I mean succession plan ni nyina ye wo kikere oman wo ye company a ye free big succession plan. Se we ni ho a we ne be say enti the empire ni ho a it mean ma the boy driver no. So we say there's a bench for every program. Sana baka say Adunto ni wa who takes over. Adunto should have been grooming somebody. Now Sanya na we had a plan. Anything I can plan na say na be meeting no. We had a plan. Near wo one particular day and a week na ye dey yes we culture and a drama. Now when say momo ina mo bono e different. Yes. Sure. And can make ba unique. Different and it is unique. Sure. Oh, but me taste am so when send you bono. Enti this anema yama nyira. Kwasi two yes, or bono masters. But you shouldn't dare forget about your roots. Oh yeah. So me say na me chama wo si achene so ya myself from Papa sorry. Na no mo yodwe. I saw him. Na ye wo dinifie onu o maye ya wapia onu di asana Kofi Asante and I was saying yeah and so babia what pima ko nyina kwamna betumi abobi na o kanwen sam ni ade it is about time safo no match say uko suku ko du nyankopon kran che se be root and answer we need to talk to all of them it's a Kwapin professional network I'm trusting you again say bring it up again Martin Major bring it up again immediately obi are busy all right but let's bring a Kwapin professional network up some of these things share say yenia Kofi Asante ajane oye nyina pebre no aba so be kire mabu bia one day in a month just imagine how they will feel now ya wapia ya make ono okoba babia na oba owura himfi no wo na ojebo obi a parliamentary candidate ya fa okwe chichochin baby o tumi bo and sample for you now we need to consult them now in say is about time I preserve that rich culture of Kwapin. Tamantino na no wanyo we have a rich culture true yes o mo gba sabi chairman na na mo kra na mo ka say me dey some discussion say edu ba bia na say bia akoda nkwa ene mo akoda ma yin international school ni ade kan no bia ba yo biba wo ye ne menya o twon chen o ball to obi a sa report o ma me ami abu bi ofi aka ho yeah what demonstration you see between young headmasters being master at do and master of Asante na master at do shia no be say hey now made it the bia na one ya let the award dressed one ye niam basa wo krum usua de pa na o secret ne dan na no say oh master ata me de man we obeka umpre odwen o so odwen me de man na meka wo mu wabo ma wo demonstration no o san hia wo kroma master ata do hia no san bo we no kan no wi a watwen akọ demonstration akwa ka je o se ma bo man once and be up so me ma what those am be fear obesan aburu wo fear san aka we say chairman you suro crash wo boy en ma wo school a wo be fear aba me akua say hey na we hear there wo bro na why are you fear wo be sum na me tell you I think I say wo guna ni masikra wo school teacher ni nyina ne me ma me
Into we are them grand wako. I said Friday and I'm football manager na me bro. Kofi graduate so second school no. Don't pencil is why. What friend Prince Tego. Was here ko was me my teacher ni penny examiner penny. Or the major teacher for school me. Weekend so was sense here be so o buy so. What you go ball. You see that ofo mu ehu no na e wo ho a na nye ehu se otan ne ba odo ne ba o pese wo fa so. It's about time I was say a buying eniba. Timamufo na wona buying enya timamufo do ma bobra. Minister ben na ya buying ba. There. Chiwa zeka tizimu wana ya buying ba. Eye o mine ba na ba wafa into a buying my quantity ma. Sani epe. Na yenya hwe kra no. Ye tie ma emienso hu say ye so ye bibi. Anase ye wo tumi bu obi so. Ah ye titina bra because we modu amamma be ye sene meme agya na mepe na wo de abeton say me bank nim di city onko fampra what is that supposed to mean even na okay ko the teacher he say o me so me ko school ko check and direct na ba ni munam na wo so city as on pene for the way go see yeah we betire go see yes me fa nyumi sama oni Kevin ti yes so Kevin daddy Okoman Radio, 97.1. Kasha, where do you send me? Say what's up? And so I know I'm not me. Be a people so much that be a Kasha. Open up your mind, don't roll. Okoman Radio. Okoman Radio, 97.1. Ansana ya kutumire man kenya high na dani kontomire esutanke keke ya kutumire me na mo blaster ni bio see this no so I that mean ni bio $80 me boss dollars I say so ben so don't get you pass go be Okoman Radio, 97.1. sa enemy obi ntira ko dan ya bo tere fa ko fie man aduane bo so me ba ko achi wada na ni mami konkonti ba dan ya ponchire ni kaneno AD11 obeni edu no ayense ni I said, do so a new way. So, Caneno, or burning fear the no, I send a pet. Now, so now send ye 20. I hear 2001 of a Brazil. I say 2001. Do meet you. And I'm going to what's the secretary? Yes, why the passer? Hey, now, what's it? I didn't find for me to watch it. Yes, on woman that open with Jamono. Open with Jamono. I'm born on crop on tonight. I grow a chance. I feel Okoman Kasa so bad. Sanse Omafo album Trimobe. And I would eba enche ne asofo mpani behia na ya bobo ba kumieru be ho Prophet Frank Osei Tutu oye Kairos Ministries International on this openia odano and Katkisi Awajakwa Adu assistant tutor auditor san auditor ewa kwapem presbytery enti sampani ye no mu ebehia na ya bobo nsem ba kumieru be ho
and they are starting the year right. Then on my dream, yes, Christoni was said dear on the year. Ene niema bene wo se wo ye na ma niema timia konkai na abrabo correct me yakono na twakra e de aba yankropon ofie e de aba ahyedie nim na e kama e kwasi chairman they say anyumi na yesi me fama na Kevin e na mo so yesi enfant won na prison ni ne round o he so no ko 10 hours we class we ko there for yama na there very very the one wedge 10 years we say e ko fo bi do mo aje 16 no Kevin ko so o mo dada o fa na mo de mo go gym oh David yes I also for no atu maboni for say o munya pressure sorry no o kan mo no okay say ya kan na muntia ya de hubaji ya session in 24 ya de hubaji okay chaba wadaroma ya sorry ama mpanyimfo ababati na say me ma me ba ko e wo AUCC okay or school of graduate of an antiema no be a friend and na order na senior ma me gj and so exams time antiema happy birthday nyamisha untia fees kra ma me kra ti me boa na wo wapacha wa ma na antiema nyamisha happy birthday okay so one party ma minchia honorable Yawapi Akubi minchia na finso minchia honorable Ahmed and so anafin so big afro minchia chairman anopay otie show no on Tuesday say no I am on come be anti chairman etie show no chairman minchia big afro na sorry na papa bay nzo be come on acha no be 16 ne kakra na it's sorry na papa katkis o yana otie otie no kan nyina otie no kan nyina and out of a born on crop meeting and so 7 minutes after 9 and we are still live on 97.1 FM Okoman Radio Okoman Kasa Jumedie and then near the kaya and metintinia yakwa yikakra kwa kakra ya sanaba san say na was said to near maybe na maybe year brand new year brand new month and a brand new program well packaged in fact fully loaded and then they bremo afi akwa pro ami ewura afefoforo mu Onyankopon de an share afefoforo mu na ise wo nepa e de mai enti ne akoba ne se ye hwe ya setena mu broni se na e wo se 2021 you take stock indeed we took stock of whatever had transpired in our lives in our society in whatever organizations we find ourselves and yaba 2022 mu enti no so na wo se ye kwa anim no de na ye hwe anim hwe Kristo so mu ne ade a ye wo ne ba bia e friend say resolution was a matnas just my brother say a few way person me dey obi person me see me dan wie obi say me dem start and person me wie obi say me task ase obi say me toka obi say me ware ni nyina ye niema hodo a nipa susuye na ye bo etirimu na susu ya adwemu ye komam se ye beye na ohwe Ghana timamufo a ye wa Christopher Muslimifo ye wo ahoro a enema oman no etimi ebotofa eye oman eye Ghana ne akoba ne se ye ne asofo mpani ebekasa na ye bisa se Christopher no de na e wo se afi 2022 ana se afi eduru se no obeye na ama Christosomo ayakono na atimi ama foforo so do mo abedom na atimi ayekama enti ene yeye ya papa Prophet Frank Oseichitu Kairos International Ministries International Kairos Ministries International and a Katkis yawo ajakwadu oni assistant auditor at the Akwapin Presbytery na Katkis ye on so for an so for ni wa Katkis ne kita sorry and so for was a Katkis bi aminimu no na say welcome Katkis John Bawa ewo empriso Trinity Asafo papa yi se na obe kano no so mo tinko sa on fa sika ne megum se obe kano no ye na announcement say obi be ware moti ho ye ka so be ware na ye ode ubotinko so nyasuma papa na ye fa amra na ye meka say be ware obi se ne oye ne ma na ye fe na no ade ko na ne poster bo ho ene wakam enti no yema busia nyina ya akọ ni kan enti yemra fie na ye ne pani meka pani anopai yema ma chema makọ aba ya nua ya dia yo me ba cho empom nyame adom boko na wo so na kopodom ye chance papa empom ye de nyame go so hwae ento de afi kwam no hia ba akọ yo oye ta nyakopon asa anopai mo ho efefe so 2022 no
ɛde nhyirane ahofe ɛne nkwa ahode wom ɛna ɛde aba ebi asom so mo ho efe pa. Thank you very much. Also, why if Yɛda Nyankopɔn ase. Eguarosa. Yɛda Nyankopɔn ase. Aropa yi yasɛm a yɛbisa ne sɛ ɛdɔm edi machi ɛne sɛ nipa bebree wohwɛ adwuma mo yɛ a mo ne doctor foɔ mo de no kɔ de kyɛn doctor san sɛ doctor de nipa na ne ti a kita ne ti miti uhunu na wodi de honhom adwuma nipa na bɛtena hɔ ɛwɔ sɛ wohwɛ ne kra so na wɔso ahwɛ so yɛ so bɛbu ho akonta nti ɛso kyɛn nipa a ɛbɛtumi aboa no akɔnkan na wɔtumi atena mpɔtam da bia meka sɛ wiase bɔne atimi kristo ne ti ha na kwasi agye ofiri ha yi ukɔ ne fie a kwasi fie ni a na ɔmo so ɔkonfo so bata ho sɛbi emra ma kwan sɛ onso timi oni property tena enti kwasi me press before ma me nso so kɔm abosom atwa nso ɔmo bɔ fipam ne fɛ ɛyɛ enti ɔmfiri hɔ me atake wɔ mo ɛna ɔmo so mfrɛ nkɔ atake ɔmo te kama maache maajo ɔbɔ ne twene ɛyɛ na bosom ho adwuma a ntimi nkɔhyɛ no nso so bɔ wonwom na oyɛ okristo devotion dia ntimi mehyɛw enti this is where we are baabi hɔ a ɛhani na get to a ton kwalai niema bi ni na baabi hɔ nso a obon sɛ ɛhani sɛ bi obesi brafo nso so ɛda ne si hɔ yi enti yɛti baabi okram so akɔe ɔyam roba oyɛ de ɛkɔka na yɛ no nyinaa te enti yɛte ewiase bɔ ne ti sɛ mu sɛ ewiase mu ne yɛte a nipa bɔ friend sɛ mona to mona me dɔm kukum ɔte wiase mu ansa na yɛ nyina kɔsie na yɛkyerɛ kura de naba enti yɛne nipa bɔnfo bebree nete dia ne ɛbɛyɛ na yɛne yɛ atimi ayɛ akɔnɔ obu okwa na sugya a wodie no ye kristo ni bi kwa na ne kunu aware a ɛma aware nya na kɔnɔ sɛ ɔbɛware bi enti ɛwɔ sɛ yɛne yɛ ne esu no ɛne ɛda nso na ɛma kristo sum yɛ akɔnɔ na twia foforɔ enso ɛde aba ɛban ne mu enti yɛfa free papa ɛsa mo achi bio Yeah, nua. sɛ a kristofo no ɛdeɛ na afia duru sei na yɛfiri afiase no yɛnyɛ na akyerɛma ayakɔnɔ na yɛne yɛne yɛsunu atumi ayɛ example ama foforɔ nso atumi atwe aban ahyehyɛdeɛ no Yo, they kind of match ya yen etiefo omutie Okoman baby omobia no Awurade Nyankopɔn nhyira enye won chefa anopa yi obi a otie bia no eye nhyira na emawo sɛ otimi ne Okoman dinsa woso na anopa yi wo bisa asɛm a emodru na the medical aka ne sɛ trosem ma yete ase ɛwɔ enyom wɔ ha enso na yimu mienu no ɔse brofo no ɔse potoka so ɔse let the redeemed of the Lord say so, whom the Lord has redeemed from the hand of the enemy. Enti obi bia Kristo ni no so di kan gitum sɛ Nyankopɔn agyew sɛ wanya saa enti ase no sɛ Nyankopɔn agyew a you must first of all have an identity of who you are. When hunu nipa we are sebi unhunu mudie mu kra na unhunu sɛ de obesi atutu anamon esi afa nti yahye afiasi sɛbɛ ya yɛbɛma yɛhobɛya kɔnɔ na yɛtumi abɔ bra ɛsɛ sɛ kristoni no ɛwɔ sɛ udi ka gitum sɛ wo Awurade Nyankopɔn agyew Awurade gyewa de na kyerɛ sɛ wabrabɔ danso onte sɛ ne na ɔte kane no biom nti no sɛ wabrabɔ yɛ ahwehwɛ na yɛnhwɛ so de ɛma nipa atwa ho ahyia na ɔmo nso atumi aba bedi Kristo akyi nti de meka akwakosie titia ne sɛ Awurade gye yɛn a yɛma afoforo ehunu sɛbi sɛ obi agye obi free tebea bi mu a obi ad nani behunu sɛ asomasi se na ɔte kane na sesi ade yɛhwɛ sida otutu na namon ɛne abrabɔ a ɔwom sisi a na yɛtumi hunu sɛ nsesaeɛ bi abem meka kosi sɛ ɛnɛ no akwai te sɛ de obia som nyame sɛ ɔnkɔnkra mu a na ɔsom yɛ kristoni sɛ ɔnkɔ abosom so a ɔsom yɛ kristoni nti no ama nnɛ no untumi nkyerɛ sɛ wɔyɛ kristoni anaasɛ wɔnyɛ kristoni because yɛ nyina kɔsi ade nyina kɔgu asɔre dɛm memenda de wobɛkɔkɔ wukɔ ada de ɔno nso som nti no akɔyɛ yɛba ɛna yɛgusuwa wɔ yɛabrabɔ dada no a yɛwɔ mu nom
nti yɛkɔ yɛ nimu no sɛ yɛ ho bɛ akɔ no wɔ yɛ baabi a yɛwɔ a yɛma foforɔ ehunu nyame a yɛagye no no na yɛma yɛabrabɔ anya ahwɛsodeɛ ɛma wɔn a atwa yɛn ho ahyia. yɛbɛda ase wɔ ɛyɛ first submission a ɔde ama yɛ catechies papa abayi yɛma wakye bio yɛgya sɛneɛ na papa ɛde nkyerɛmu ma no sɛ kristoni na wɔsi afoforo mu ɔsɛ bɛhu kristo kura ne madada no nyinaa atwam ɛne saa ne ɛfa no sɛ 2021 ne ma ɛtwam no nyinaa atwam ɛne aba 2022 ne yɛbɛn na wo sɛ kristoni woda no adi na atumi ama wabrabɔ akɔ yi ama wo na ayɛ hwɛsogyeɛ nso ama foforɔ na kristo som nso ayɛ akɔ no ɔda roma meda ase me nso mɛkyia ɔkoma atiefo nyinaa na mɛkyia reverend Osopoku asafo ma nyinaa nso ɛne ɛkwapem presbytery adwumayɛfo nyinaa baba wobisa ɛne yɛ ɛsɛ sɛ yɛda no adi ɛdede wobɛka sɛ ɛyɛ bebree sɛnea papa adi kanka no wagye yɛn nti ɛsɛ yɛda yɛma onipa nyinaa hu sɛ ampa wayɛ den wagye yɛn ɛno nti sɛ obi fa to ho a mɛyɛ ne sɛ obi anya adwuma sɛna da biara sɛ wonya adwuma wonim sɛ nsesae bi ba n'abrabom ɔsra nɔpa oguare ntɛm wasiesie no ho obi anka nkyerɛ sɛ wanya adwuma koraa wotumi hu sɛ sɛnea ɔyɛ ne nneyɛ fa no wohu sɛ bia nsesae kakra ba n'abrabom nti ɛsɛ sɛ yɛsu ne yɛn ban ɛsesa na ɛkyerɛ nea ɛye nti Galatifo nhoma no ti enum nti kyemu aduonu ɛkɔ no ɔsɛ yɛnda su bi adi ɛnkyerɛ ɛyɛ ɔdɔ nti ase ayamye papayɛ ɛdɔso ɛno nti ɛsɛ sɛ sɛnea ɔka no yɛn nyinaa yɛte mpɔtam no yɛma yɛdodɔdɔ yɛn ho sɛ afei atwa mu no yɛanda ɔdɔ adi ankyerɛ yɛn nuanom a afei de ɛsɛ sɛ yɛhwɛ na yɛdodɔdɔ yɛn ho sɛ yɛama asomdwe antena yɛn afi mu a ɛsɛ afei de yɛhwɛ na asomdwe yɛne nipa nyinaa bɔ mu ɛtena ɛyɛ baako papayɛ hu sɛ yɔnko bi ho akyerɛ no ɛsɛ sɛ ɔyɛ den ɔboa no ayamye ɔdɔ ne gyidi ne anigye tɛrɛ bi a yɛ kristofo bebree na yɛni ngye ɛsiane sɛ yɛpɛ nneɛma bebree ɛsɛ sɛ yɛni sɔ nneɛma onyankopɔn ayɛ ɛde ama yɛn Psalm 105 ɛka asɛm bi ɔsɛ we should remember the wondrous works and miracle works of the Lord ɛsɛ yɛdaa yɛma yɛnsu no ɛda nyame ase na ma nipa hu sɛ ampa nyankopɔn ɛhyira yɛn ebia wonya bebree wontumi ntɔɔ dan ne wontumi nsii dan ne yɛ wontumi ntɔɔ kaa ne yɛ nanso baabi a nyankopɔn de wadu na wonya bi ɛde kɔ wano wonya bi ɛtumi de hwɛ nneɛma mmienu mmiɛnsa bi o landlord ndaa wɔka eniguase kɛse biara ntoo no de we have a cause to celebrate and thank God nti ɛsɛ sɛ praise and adoration ada biara ɛnase ɛne ntrontrom aseda ɛwɔ yano ne adeɛ ɔdɔ ne gyidi ɛne papaya ne ayamye ɛnso aka ho megye di sɛ ɛno na ɛbɛma nipa ahu ansa na koraa ɛbɛbi ano aka kyerɛ ne sɛ ebia kristo dɔ anaa deɛ kristo bɛtumi ayɛ ama wo mpo no na yɛnsu a amerika ho asɛm yi ada anaasɛ ɛno koraa di kan akasa ɛde ama yɛn deda wo na sɛneɛ katekiso ɛkyerɛ no enti wohwɛ akristofo a baba resolution a wɔyɛ no ebi ni deɛ ɛsan sɛ bi dodo na timi bɔ prince sɔfo mepɛ sɛ bi a yɛ se ɔwɔ kristo no dada o nti mpɛ sɛ bi a medan ma wareɛ me mma ebi a su bi what are some of the resolutions a ebi a wobɛka offered wobɛka sɛ bi a ɛyɛ nipa na eti paeɛ na ɔmo adwendwen ne adeɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ ho adwuma deɛ kame akɔyɛ sɛ because of yɛn ɔman a yɛwɔ mu ne sideɛ ɔman no mu nneɛma ntotoyɛ ne adeɛ kɔ no kame akɔyɛ sɛ obi yɛpɛ baabi ne ti ato nti no yɛbɛhyɛ afei ase no nkɔfoɔ a me ne ɔmo di nsa wɔ so asɔre mma ne ayɔnkofoɔ no obi yɛpɛ baabi a sɛbi ɔno nso so bɛtumi akyekyere ne kora kakra bi na obi amɛ ne kaekai na watumi ahyɛ aseɛ wɔ hɔ nneɛma hu ne sɛ saa de no yɛfrɛ no rent no it's taking a lot of toll ɛwɔ yɛasɔre mma so na memfa no mpo sɛ ghanafoɔ titiri ne mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛpɛ sɛ ɛbɔ bra no saa de no ayɛ ɔhaw kɛse ɛde ama nipa bebree ne ɛne sɛn sɛ obi bɛka sɛ bi a ɔkɔpɛ baabi kakra tena na wabɔ bra
nipa no ebia yetua ne ka 200 Ghana na 300 Ghana cedis a month baby a okwa no ye gine bia be say half the salary a ekura no ne utilities mmaye nsuo kanea na didisem ene bia obi kura okraka obeto petrol ana okraka mpa obefa ka ko baby a okwa ye adwuma no na afei okwa han dan na dan wura say mepemfie mienu ana mepemfie miensa na adwuma o ye nsoso no o se o ye sa adwuma no na se afini bekwa wiye no sika obenya to ho nyina no ontumi fa nye ne ho bra bia o so opegya sa sika ni nyina e de koma efiura na otumi eto aso tena ba bi owo no ache se wasa akoye se kwasi konso gyina kwantia o ye adwuma a o san kotumi ebo bra ko nanim no de bi o gyina na nam inti one of the things that nipa no bebre person mo ye ne say nyame be na dom no betimi anya asase bi ato na wotumi achichiri bibi kakra asiso so no ate ne ho ase de a ne ho behin ha no ene kapre anasempo na oje a oba onim se omo abo no mfa nkonkoma obi ono abetimi de ato ne dan so ana obetimi de abo ne ho bra nti eno eye baako mienu nso ne se ene em se minimo se ahokyere nti a mrante ne empower ye minim se bia they are shining away from responsibilities omu dwane asodie dia nti no ene yen maba wa bebre no omsom no omo resolution omo ye ni se nkanya mbe wadom na obetimi anya bema bi ama waso ne mu ne bia one no abobra sanse ma no bebre no omu nyini omatwa omu mfie aduasa konfie aduasa enan ni nachi ena udu sam pempenso na afi edi hu any anxieties na nti ebe ye ni ade na afi edi amhyehyɛ bebre nti eno so ya ade a abe hawo abeto adasaso anase asafo no so maba one person omutumi enya responsible people, men that would have them as wives no matumi no machechire ebusua nti menka ni nyina sanse catechism ha ono se di be ebeto so nti me ma beto ha azafo am se ne woka ni adwuma ne yedin obia beba so for kra esu come the so for ra ho we buy so to na oti adwuma ne yedin nipa ho adwuma honhom mu asem so hwe se ne honhom mu ne ma odiye ni ade papa jakwa ye hwe ni say Papa Free Kairos International Ministries. Every producer and Safu. Now no because honey dear. As I call Mubon Kenya near the Kakra, only or not out in the baby dean, what to collection was that, the baby. A dear near my who draw na ya, a feno esusea, a ya, a Safumano, where Dom Kuma so some bay, form yam some ye dear Moncan Cruise, Casama, Warrior system. What are some of the things I'm about? Okay, meda say niema ni bi medi say ene papa de no ebi eyepe baby obi to be di wonti ebeto ene aware ni de obega say obabi a ehu hia emia no titiru ehu hia mra nti na say na papa kan na mpa merima no yenim say ebi ye ko yenim ne be ye seminar bi na yetumi abo na ya tro mo say na ombekọ manim a ene wo ho ebi enso no adwuma se ne no sabeso mbi ebetumi akoso nje tore bia obi ba se de da nani so ene se obenya bibia ye so ni bibia so bibi nso ya opese den ekoso so obi a oto niam menu miensa bia opese otirem na ebia okokwan so a otumi fa ne bebri na odi bi so eba no enye se odi ba begum keke odi gu ni sto a enye show bi no oreye opese eko entem no tumi ekoba no unya kakra edeboa abusia no so mabunum so bibu ho a academic excellence wo pese wo hwe no tumi ko wanim ebi awie BEC sabria education system na asesa no empire bebre na boy ya ne se one resource mbeba na wenya school papa ana school a wo gidi se obenya choice a ana ne obakosua na wo susu se ebeboa won ene won daache ebi nso wo ha wo pese wo kokon wanim se bia wawie SS ebia anko nanim anko yi amane sa nti o plan se obetumi atro ana se opese okokọ nanim ebia masters bia na bibisa eno nti eno so ye eniema kakra ye hu
ɛwɔ resolutions ahoroɔ nso emu baako a mede betwa to nso ɛyɛ awo bebree na nso aware nse society yɛ kasa ɛno nti waware na ebi a wɔnhu nsɛnkyerɛnne bi a ɛyɛ ananso ɛde ɛsan sɛ yɛ kasa nti ɛde ɔhaw bi ana akɔdanda bi ɛbɛda awarefo so ɛno nti child birth sɛ bi ɔno nso Nyankopɔn bɛyɛ n'adom na obinya abɔfra bi ɛde ato ne yam anaasɛ abɔfra bɛsu ɛwɔ ne fi yɛhwɛ Bible no mu a ɛsii saa Abraham ne Sarah ɛsii saa na ɛyɛ wɔn dadwene wɔbɔ ho mpaeɛ megye di sɛ wɔn nso wɔyɛ resolutions bebree ebi onya 50 years wɔyɛ resolution onya 60 wɔyɛ resolution emu no Nyankopɔn tie wɔn mpaebɔ ɛma ɔde Isaac ɛdom wɔn ɛno nti kakra me nso mede bɛka ho ni papa yɛbɛda ase atiefo hwɛ bere na abɔ nɔnkora pound meter duenu nsia 26 minutes after 9 and you are still tuning to 97.1 Okoman Radio Okoman Kasa Jumadi another pay yene empeni asia a Prophet Frank or say to or known as that Caros Ministries International and a Katkis Yao a Jakwa do or no a Sant auditor Edema Equiping Presbytery and a company no machine yes in Kumwa Yebisa say study year right series a dear na asafono share nim na titiri free baby asafomano ene ma hodo aye wo se wo ye asɛ deɛ ne nneɛma asafo hwɛ anim sasafo no bɛyɛ na atimi ama adwuma a wɔyɛ no atimi akɔnkan na atimi ama akɔnɔ bi aba kisosom ho ɛna ɔde firi hɔ a ɔde abɛsie waka botae ne mpaebɔ nneɛma ahodoɔ egu ɛyɛ asafo no apono ɛkoma pono so ne ade afei yɛbɛba ne abisa sɛ abasa ahwɛfoɔ no ɛdeɛ na mo so mo hwɛ anim efiri asafo no hɔ sɛ ɔnam ɔbo hɔ a aso bi aware on am no in ready kawa ahye na botom no nam boko onye se anye bia aka mo esujani ese bone woni trim ese bone woni trim enti yemisa se onam a wo se bibia oda su bi adi na oda ne ho adi se me yo kristoni ese dansini a ona ho adi ese onya ne ma bia obeye ye di asie enti papa edie na sahwefo no mo hwe asafo mananim se onama obeye yehunu se wo se okire se yaje no ampa yesu yaje no waba yesu na yase ese edia na me wo so ye yo em se wo hwe yen Kristo sum no a yen hyeda ni afade bia ye hye ne dada ma obi hunu se wei ye kristoni ye hwe muslimi fo a woguma yafi until all the time you see them in their member say jalabia yaje crash yaje ashe into no eno a form of identity baby obedru bia no e kire ne somo a awesome. Unfortunately for yen agidifo no yeni sa ade no a e ma yen edanso e wo yen yanama yetu yen dada namo na nenso so no abrabopa eni supa a choro kronkron no kan wasem no eno na wo say yefa na yede ye yatade na yehye didi kan a yehwe animu efri yasafo ma ho eni say ometima ye kronkron ene kronkron ye aye ade aye modin aye amodin e onyame fie sanse akwete say de ukoka kronkron ya na o hanipa no ze obi a pese sese ya no obo no ne bra se de opɛ na osenya akwanya betena nyame fie wo bra ne tibua emua ne fo na obetumi ato ne collection obetumi ato ne tight na onya asɛm a asafo no kwakodi nachi nti a lot of people are in church because of fraternity no any support na asafo no e de bema won no obi krampo de ne sɛ o me ha de me wa domo ha me wu ebe ye mayi nti no wo ho nyina ne ye na yiyo a obeyama no nse makọ pension metifie yi mentimi ankokra catechist bema ya behwemi ye besoma me ya behwemi nti no abeye bibia aye ohaw bebre ema nyame asafo eni titu ya ye dance afo nano no ene kamia say wiase na nkasa kra no morality eho abasem na abawura nyame fie nti no yentumi enka no bebre
sanse nipa no oba no hunu sɛ atade a ɛhyɛ no ɔde ba no ɛnyɛ nanso okoka no bebree a ɔda n'akyi a wanhwe a onsi hɔ kora bio ɛna ɛnenso so no obi mpo firi asafo bim na ɔkɔdɔm asafo bi a yɛmmisa mpo sɛ maame na imfa na ofiri na imfa na waba yi na deɛ ne si ya ofiri hɔ na yɛm follow up nkɔhwehwɛ mpo sɛ asomasi na ɔwɔ ha yi na deɛn ɛna yɛ anti waba bepi ha nanso so no yɛba yɛn nsɛm gye no sanse nne no yɛpɛ dɔm nti ne yɛbie yɛn nsɛm gye no wɔbra yɛnyɛ hwehwɛmu bi a wɔ sa nipa no abrabɔ ho enhunu baabi ofiri baayɛ ɛne ne ɔkɔkɔ yɛyɛ incidents bebree sisi ɛbrɛ ma kwan ma me nkyerɛ sa ne man mu bi but deɛ mɛka ne sɛ yɛhwɛ anim sɛ yɛn ma no ne yɛn kristofo no yɛbɛtumi de kronkron yɛ ayɛ atadeɛ na yɛahyɛ on a lighter note na me wasafo bim me modin na asafo no ma no kwa yie na yɛn panyin baako a nyame adom ne nsɛm osika na ɔmɔkɔ na yie nti na wɔsa ahomakye no ɔmo tu kwan nti ɔsɛ me kɔkɔ gya wɔn bus nim na me ne wɔn bɔ mpaeɛ na me gya wɔn kwan na mpaebɔ no mu no na meka kyerɛ wɔn sɛ mesrɛ wɔn ɔmo kɔkɔ duru hɔ nom a ɔmo nhwɛ na ɔmo ankɔ yɛ ɔmo ho fi sanse yi ase kɔfɔ yi na ma bebree wɔ hɔ atitiriw ɛne nsadenden na kɔkɔ nom nsadenden na afei ɔbɛkɔkɔ yɛ nneɛma ho nsɛm bi wɔ hɔ nti ɔmo nhwɛ yie na saa de no ama nti asɔre mpanyinfoɔ no bi wɔ mu ɔhyɛsi bi wɔ mu ne ade na kyerɛ sɛ ɔmo megya ɔmo kwan a ɔmo tu kae ɛkɔ sunyane nti ɔmo kɔɔ ya kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔhyɛsi no kɔboa na ɔmo ɛsom nipa no a ɔmo akɔ na yie no nti ɔmo kɔɔ yɛ na agya ɔmo hyɛ asɛ sɛ ɔmo sɛve asɔre mpanyinfoɔ yi na ɔmo de mineral ɛne ade ɛkɔɔ yɛ nti ɔde kɔ afei papa no hwɛ n'anim na baako te ne nkyɛn na oyi coke ɛna ɔka kyerɛ sɛ ɔmfantom na ɔnom coke na ɔhwɛ ɔhyɛ n'anim ɔka kyerɛ ɔhyɛ no sɛ ɔnkɔma no 1937 na ɔsɛ 1931 ho mo 1931 ɛna ɔhyɛ no bisa sɛ onim 1931 ɔsɛ na man no ɔte ne nkyɛn no ɛprɛ ne sɛ ɔnya kama no tom nyame ne waa na ɛnom akyɛ sɛ ɔnkɔfa Guinness ɛmmerɛ no club beer ho 31 club beer ɔnkɔfa mmerɛ no na kyɛ sɛ ɔhyɛ no kɔfaeɛ ɛna ɔde baeɛ na ɔmo gyee na teta hɔ so hu asafo panyin Bible no ɛka sɛ me ɔse yɛwɔ ade nyinaa ho kwan ayi baba sɛ waka de bɛbɔ to aso da wokɔ military a ɔmo ɔsɔfo sojafoɔ sɛ ɔsɔfoɔ a ɔmo kɔ PCP ni adeɛ ɔmo kɔ na ɔmo kɔ aya agya yare a bantia na ɛkyɛ kɔndɔm ma ɔmo kakra nti yɛde bɛgyina hɔ ne yɛbɔ di kɔpro hwan no abɛgye kɔpro wɔkyere sagye hwan W1 na yɛbɔ ɔsɔfo din na ɔsɔfo ate sɛ kɔgyina sojafoɔ ɔsɔfo ɔsɔfo nkyɛ didi obi amoko peacekeeping a ona yom champion no amoko na ye check on no papa patrick say go jibi na so asafai soja fo ko tem osofo jedi na papa ke asafai ni jodi enti ababaye kanka e wasafo no e ma sese yi no untumi mo obi achem so obi apese obo no an bra ope na asafo no sa gine tum obra onya trimupo bi na say na dwene mu anefo e wo kwan bia so abeye a big challenge e wo asafo mpanyifo so konkron ye abeye big challenge as I say no ho asem ka ayedin pa sanse nipa no as say yabawi as no ye pe say yankasa ye fa ye bra hye yensem na sela ye sa yesre nyame nhira segu yan ye bra ye bɔ no so nti say mame mo me bra onchen nsem nhira de me pe ne mom no ne okeka fa ne ma ye nyane de apede de me nye ne mom no mame mo me bra na fa wo nhira egu me so nti ba bia ya ba bedru no nti yenso so yakoma so ade a yesra sefo rade ne say yenni ye mananim na sebi de nyina agitum say Kristo beba Maranatha obeba na ode beko ba bia osesi amaye no enko ba se ye manu anase asafo manu ebe fall short of sa akwanya ya Kristo e de atoho amane mai
men kan nyina cause catechism interesting no so fa ebinto so na ohia se ne Bible kasa efa ne ye ho a Yesu ma ne ya Kristo ni ɛwɔ sɛ woda na die enti ɔse Kristo ni te sɛ wodi Kristo na mo achi papa ye bro no wankasa etiti so gudu so wankasa me no mienu nti enti ye ne hwe Kristo ni bi na me ye ni bi me fa kyerɛ me da mo ni me no de pancha be bɔ ngum ne me kwa sorry aba wodi e ba me komra na bedura na papa ene se papa e kan sai na ye members no se Kristo ni dey na safo no e hwɛ nim omo resolution anyway for their own betterment but then asafo no so hwɛ nim e se wɔn mo bɛyɛ na timi aboa wo hwɛ wo so hwɛ from your spectacular. Okay, trust them not Joshua 1:8 say we should study to show approved. As I say, yeah, then we should not let this word depart from our mouth, studying it day and night, so that we have good success. And the other ba kwa share a name say asafumano ebihun say wabefa Christo hu adisia. So person ya kan no Christo ni Christ like. Antioch and waka say esuafo send wo ye won niam no was a Christopher and as was a Christo na ye kunu no. Ehona sadi no efi aseba. Enti yanso SSA ye niam na Christo eye yi ni bi. Obeye den hu Christo no niam o ye. Bia Christo ba wi ase na ye nyina ye ni ho. Enti wansua ne ho asem a orintumi nye Christo ni mapa. Eno nti na Joshua ka say SSA ye ma sa emransem anase ehuma yi eda ye ho anopa awia ene anudwofa. And we are expecting as yehwe kwan say afi yade adesua Kristo hu adesua se na papa di kan no ono hu se ebia mfonso bia ho meye Kristo nsu hyira me na so se ye kyerɛkyerɛ won a no wo hu se ampa ne wo ye no wo ho kwan se wo ye na so emfatao se wo ye Kristo ni emfatao won twɛn kran be ya asafo panyin anka se bia me yo panyin ntimedi eyi no reto ho na miwie mi mpani ye na mesa akwa eno ntre o Kristo ni anase anamontu esisi yetu ti the first thing anase mi gidi se ne edikan ene se ye behwe se ye besua trosem no ye mubo a ye Bible no ye gya to ho kwasida no pani akwa ye busa ye ma ba bia Bible no kra eden eda abena akwa breme no akwa nso a sesi a opena ba ntutu a ye homma afi no san pepe bibi ede apapa ho eno nti esese ye hwe wo hwe Acts 2:42 ebra hon kronkron hwegu ne bawie no se asomafo no ede won ho hye Bible enkyerɛkyerɛ won ho hyehyɛ mu ena abodom bubui. They committed themselves to the teaching, fellowship and the communion of the bread. Enti esese asafo no kyerɛ na asafo ma no nsusua na da yɛhyia mu megiri se nka papa ne mfanto ana se ne story o kan kokoo bia nka opinion na so won ko beka se o de twɛn papa wa nti menye den menye. But that shouldn't be. And says ye hu se obi wo ho nti and sese me ye na se sese me ye. Ye kyerɛkyerɛ woni hu se Kristo no baby a ye wo twɛn se no se nya me wa ha nya me wo fie Kristo no baby a nti ye nkyerɛ se baby biere won ye sese ye da sa asu no edi. So we should commit ourselves to the studying of the word. Ye nsua trust am ye nsua eno na beboa ya ma ye hu se na Kristo bo na abra bofa nia ose ye nye ene nia ose ma ye den ma ye nye. O Kristo o sukuu ni bia so beto obetumi abɔ ho mne ho mɔde a jese wasua me hu obi a onsua de a exam sa ba a watwa da won a wɔyɛ validatory service anas wɔyɛ graduation wie wɔka wɔn ho sem no wɔbɛka dro so ɔkɔ library ɔkɔ classes ɔma enema bi empower no ho ɔyɛ enema ni nyina ɔbɔ mpa odidi ɔyɛ bibia na nso adesua no so ɔyɛ den ɔyɛ bi ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛ de yɛn ho hyɛ Kristo ne ho nsɛm mu yɛbɛhu wɔ trɔsɛm no mu na the second thing is fellowshipping. Atoda bia se ne nyina ekɔ school no enema bi wa ɔkan awon ti ase. Na so asɔfo mpanyimfo won a wɔsua trosem no ebetumi akyerɛkyerɛ yemu yie. Nti da okɔ asɔre enwume sɔre anopa sɔre okɔ eboa ma ne onti ase no during Bible studies and I say bra betumi ai den abusa no megidi se mpanyimfo den ɛkyerɛw. Ɛno nti usua no ɛwɔ wankasa okukuam individually usua no na kwasida na se biribi asafo no bɛhyɛ sɛ yɛnhyia yɛmbɔ mpae yɛne onyankopɔn to nsɛnidi
anaasɛ yɛnyɛ dwumadi soronko bi no na wo so wayɛ dɛn wode wo ho ahyɛ mu bi ɛbɛboa ma nyinaa kristoni yɛ anaasɛ ɛsu a kristoni dɛn n'adi a ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛda n'adi bi no yɛbɛhu ne ada n'adi megye di sɛ yɛyɛ saa sɛnea papa kan no yɛni ahyɛnsode biara nanso yɛnsu bɛkasa man nti wobɛpie no wobɛhu sɛ oyi de ɔnhyɛ cleric anaasɛ ɔmbɔ tae de nanso ɔyɛ okristoni that's Papa, and pay you just about 20 minutes to 10. And 10 by best sorry. So also per se ofre bomwa 0551 667755 0551 667755. A call obet me afre and I bet me send no test and I say WhatsApp message na or the about near kind the amount 0551 667755 and a number na and pay ye year juma bet me afre and I bet me test it. Na and also no odi aba near kind amount. And I pay Prophet Frank Oseju to Kairos Ministries International. Papa and a dano and a catechist wa Jakwadu and so a stand auditor at the Akwapin Presbytery. On now he say Sika Semono, maybe I say Bia Kubiano, Akokama. Auditors almost capa. Yes, I'm refi na Yenhe is saying, Sir Christoni. Na afiaso ubu oni enkompo hwe achia eniema ben sa na ewo se bia wo se wo de beche na wa hwe wanim yenim se Kristo ni nche so bi mfumo na mfumo bi to na kra na no wafumo bi se wo na atwu ben nipa no na Bible say unuan ye obone a fa che no empenso ahodo nipa ben na ebetimi atena sa ye obone ba akonsa empenso ahodo so aduo no so aduo sonson eni ade enti na bonfache de MC zu kyerɛ ne krakra no kyerɛ sɛ enkai kra fache kra emane ma okasam ne onkomobo mu kra mpo ebium enti bonfache eno de ɛyɛ ɔhyɛ ada Christopher so na dodo no yɛ me fa nkyɛ me ne nkasa bio me wukra o mama yase onso wu a yase ne yɛm sɛ yɛ tibi ebi ba yɛ nim ɛna ɔsɛ onuane kra mpo so ɛyɛ bibi mfonsodie bi a twuben no na ɛyi ne nten ka kyerɛ no sɛ ɔto ase a wanya wunia wante wa senso afa onua ba ko bi ka ho na munye mienu na monko na ekoka wante ase a obetim da masa mpanifo wante ase afa se oye wiasini on say Bible Yesu eche efa no baba in that context no ade na se Kristo ni ade e wo se kronkron ye ni de ben sa na se hian wo afifufuru se mu afifufuru se mu no say ade hian pa ni se obetumi identify or environment baby a wo e say uhunu nipa ono omo ho o say uhunu sidie ho niema esiti the man nipa bebre no nya challenge with people say uhunu nipa no a one ne no ne they are not able to buy into the lives of other people to identify who they are na no more edinsa was so senior esiti say Paul Kasembi na prepi na nkofo echia no osi se uko Roma ye ne Rome for na say nkofo bebre afasa scripture no e de abo mo ho adwa na okoba bi na se ye din samfo a okoko dibi na oba obi so say oh yes yemfa Kaiser de emma Kaiser na yemfa Kristo so de emma Kristo nti okoba bi na se nkofo ye bo huhubra na ono so ede no akwakwakojim na ofiri ho a wasa ba betena asori dem na yentumi enhunu baby a yewo yentumi identify baby a yewo nti de bia no ye ni nkofo atwa ho ahia no enya problem em say matena baby kakra na matututu kwan so na bon se baby obedu bia na so no sidie omoye omonia masifa se utumi ti omonia ase a utumi no omotena wantumi ante omonia ase a uno munya problem uno mbenya nkitahudi a entwa ana emfa kwam na anything se obi tumi kase o me de nipa so mesi mene no enkasa biom ana mintumi emfa nche no se de oka no mewu a onsimeyi ase a I want to say and state it categorically. So obibia obedu sam pepenso no Kristo ni umubium. Untumi nye Kristo ni obra omfa nche.
esan say yen fundamental or basic ade ma ye Christopher no fache me baby ana me wo a Christo de chair me no ena ma menya sa kwanya no a bitimi frem ho Christo ni ti say me ye de chair me ena amma benya sa jinabia me jina na pempenso amaduru no a bitimi frem ho Christo ni no na papa ojidi say the padodro na no ehunu sa Yesu agidi afọrebo obeboy no nipa bebre fa ne say eye ayade sombo ana so ndie se ne wo kan ye wo mitum de presbytery ye wo mitum me de carols me hona me ma me papa nya ye busu ndie ye wo mitum enti wonyini se nipa bi wo sa susuye no ohunu se eye agidi afọrebo bi a Yesu bewu de je adasama free Satan etibia bi mu wonyini se ebebe ehunu sa eye no kre ade bia a me kase ade bia ye de ma onye bibia wo ho no wan hwe yi a unhunu sidi ade no ho mfaso siti ana sidi sisombo hwe se obi a se bi on talk ada na obi di ne ka asoma no uhia ne kwa mu a obi an kire se we ka we obi di asoma no bi ka wo de ka ne di asif se o che se o kwa aba no nya ka ne ntwibiom nti no ne sasom ni de o se de odi ye bia no odi ye nti no de ye nya no nipa bebre no esan se ye ntua ho bo bia no ye mu ne Kristo ayede amaye no ne ani hobi na ye ne fa sa yakayaka de enum ne ani hobi na ye de pia wo no ne ani hobi ne yetwa no ye moja egu ye nanso so no yaba besua ho abakwasem ababesua ho trosem am yehunu se saadi we na papa yi ofa mu a ma ye nso edu baby a ye du yi a yetumi frɛ ho Christopher sanity dia sebi mpreduasa so obi boawo ma ofuru dua na okoto se edua no eso aso na nkofo gu ase a se oti momudi nti se Kristo aboa yen na yen yetumi anya yen fa hodie na ode ache yen zaba for se ye ka niema pa nkofo aye hye kokwa mu a Kristo akata so a onkai biemu ne moja no apepa free ho a na oso nua ye obibi nti no onfa nche no a na che se unye ntwamu ba bia Kristo kra je wo no because watwamu ho no mu a bibie ni asase so obi de beye wo a untimi nya mu fama no bibie ni ho sanse ye ni ma ya abortion ahodo kronobo ahodo ewudi ahodo na kokonsane ade na da bia meka se omo ayo omo gu afiase no omuti na nya wo. Sometimes if you are not careful you may think so obi in some prison and now obi a friend is saying na no story be am tell you say you say Dr. Kwame Despite akwa ye we new cells bi ewo wiamoase na cell room bia no on the bathroom into no very comfortable into abrante bi ko bokro no Kumasi ne che no na Central Police Station you say ya jailing ne neko and opeja ne so wasemka Judge Busan said also so bono de abon de wajatum mfie no de ma no so wajatum ne mo baby o de ne ko no ko mo de ne ko wi amo ase ho no a baby akwa me despite de no na e ko bepe so enti baby ayaba bedu no yente asese yaye boni pen ena yen de ne de bia amakokwam ama abonten amanipa enhunu ena yamfa nkwanko gina semdibia amfa nkwanko to afiase said obi enya no ntine so obi ye bibia yenhwe bebia ye free eni bebia Kristo dia ba begina na yemon kontin ehu se eye adom bi na me abedu pempenso ayedu no na yetimi de enuanom so de ache won anya sa na se minsuwa yi ase obi kreti mi bodua wo ho se wo mi wu ama me yi ase ache se waka to ono konso a udi di agora bibi besi wachiri so na sa nipa no so ono so wakasa asem no obewu ama katikisa besie no ama ya bedi ne ho adanse da bia me kase adanse di aya ye di e wasori dem so obi da ho a 99% of the things that are written in the whatever tribute whatever we call it no lies nipa no se u jaima obi pa onino anase ne yiri bi anani kunu bi one ne tenaye se ma me we die ye do ko shedem ne ma microphone ho na ya sesa woni na de papa no so te bia ka
me sure say be asem papa but obi ewu a na ye kruchiri nsem fe na me ka kosi say samsem na ye kruchiri no esesa hwe it won't change anything, it won't change the course of life baby awoko no esesa no ndi say sabre ya otiase no wan kasa wan fa kwan bi so enkruchiri nsem ye papa any bible no say the catechist kan no wansua amfa mo ho no amfa nante na ye say ubewu ubabo bre biara na wawu na ya ye awufusom fefefe a awufusom fefefe no emfa nipa nkonkwa jem awufusom fefefe no emfa nipa nko friend say osoro na mom no asase so asetena pa eni anuanom betena say besi eni anuanom bedinsa wo so odo aye bedadi a kire say minua kroponi ni minua we onye kroponi o hoho abetena ha say mesi ni no edinsa wo so Kristo ntino eno na bebie kwan e de aman me de manu besi na catechist bi ato so as I was said to yada say say uguso e che na mamu odo na mama suko ubi yeni na wotwe adwen suko ne ma bi ho catechist eja obi kunu no taro den asafu yeni tia pa say ko kan say no right say the say no right na also omucha asafu mu twempena no ne ade afefofure wawuram asafu ye na ye ka kire no afutu obe na ade ma kokobo be na ade ma na timi abo ma ne Kristo so maso Nyankopon ani nyesa na oya adwuma ye hu oyagu sanse nkaka na efimi ba osoma ade ma Nyankopon wo pe na enkoba bia na nanam akropon twada so ye enkoba bia baba kata kakra yo sena me papa di kaka no prophet kakra na mpese me de okoti scripture bi say obi de oni obi ye bonia one ne obekọ edu asafo mpanyimfo last stage na ya mementi aso no ya yemfa ndu ho oso bu ni se oyeden wiasini busa se wiasini den na Christopher ye man so ta se bu obi se wiasini a afi na aba be kire no esan se ubu ni se ono onim ubompa de man se ebia wo wasem kra no nti a ebia osofo bi ana osempa kanim bi asem bi ento na akoma so esan se Matthew 28 the great commission oso yenko wiase amama nyina nko ye asuafo enti wiasefo ne ye ba be ye won asuafo enti so obu owiase ni a fa se afi na ba be ye den obeye no so adwuma obeka nyame asem a kire no enti obi se onfa nchew obi se empena atwe ne megu so atwe obi se ebi ko ompe wanim krahwe esan so de na asem beto o catechist ana as a prophet ana so sofo anim no o kan se ne se one ka bia mani nti ore den ebia wasoro ne kro anye den omba biem eno nkyere sense se ye ka esese ye ka oja ya asafo kra na se bia oja asoro na ho ne se ye ne hu adwuma ye bompa de ma no ye soma ebia ye nim no pese obehwa obi foforo bi a ono nso nim asem no ye soma ne se ono nso fa asem ne den enkonkoma no ye bompa ye se adwumadi ahoro a ewo radio so any TV station so no at least ba ku bi osempa kanem bi asem bi a o ka no da kru bi onfa nkoto ho na ensesa no no hu nse ampane na me yi de na me sofo kan de na me prophet de me osempa kanem kan evangelist kan say na yampa no asamba na ti e bia oremba wa asori ni biem ana say bia ferry nti oremba wo biem na nso sa abre no wo mpa e bia heden aye adwuma eni nti esase ye ka mereba wa asem na obusa esase ye ka ye yinten esase o me koka o mama sorry biem me koka e bia mabusia kra e bi ko no no bua me ne ho na me konsu ne ho na me yesei o ye me landlord e bia me koka na otumi fi ho ani ade but yemma Kristo ni ye no esase ye ka Kristo bufui o twe empia e wa sorry fi Kristo ni ka asem no edu baby no so ba be piano ayeden ato fam na so ni nyina mu no Nyankopon efa okwan soronku bi so ayeden eyi ni fi mu e bia mpa okokan no so your sofo say be a Bible study leader or your prayer tower ana bibi esese ye ka asem no that is our first ka asem no yinten frɛ no but say na papa kan ye hu ye environment o so nipa no e bia we pie fi asomasi dem akwa enya bonten so na odika ma achi wo dabi wo frɛ ni sinchen enti na first call ni say one no pe enti mu benu no wa frɛ no wa fanyansa kwan bi so ansa na bekɔ na uboye den ubompai ebetumi kura wonko ya menko oni obi enka ho bompai now the Nyankopon adom anane direction of the Holy Spirit no wo ma na fa omu enye wona abekasa wo won kronkron na fa omu akasa achi oni pa kono oti a ye de amiase wenti nso asa na meka no ye de mpawo beta achi akosi mre a Nyankopon be den ede ne sa beka no
po a yɛn nyinaa yɛka no ho asɛm yi dɛn no wanyɛ okun asuafo no bebree nanso Damascus kwan so Nyankopɔn de ne nsa ka no ɛno nti ɛyɛ mpaebɔ yɛnka asɛm no yɛmfa mpaebɔ nso ɛnta akyi mewɔ gye di sɛ mmerɛpa mu no ɛsɛ nyɛ koraa yɛnsɛm no yɛka directly ne ɛbɛsesa no a Nyankopɔn bɛfa obi foforɔ so ama wahu ne mfom so na ɔno nso wasesa asan ba abɛyɛ okristo no bie sɛ saa berɛ deɛ yɛsɔre so a ne sa ɛnɛ yi nneɛma atumi akɔ so ama yɛmpani aka bi adi yɛn nti aka sɛ yɛn nso so bɛgye na ɛde ayɛ yɛ nneɛma yɛsɔre so yi na yɛde nkyɛn akɛseɛ ɛkɔ ɛde ama mama ayaw anɔpɛ wotumi ka me na mema wakye na mpɔmu today saa na nkɔma a ɛbɛpa ntokisi edu board chairman akra nso mpɔmu today anɔpɛ yi yɛkyia wo Reverend Dr. Aboɔfɛ papa anɔpɛ wote nka baabi a obiara Nyankopɔn nasomdwe nka wo na yɛkyia wo paa nneɛma ɔden ɛna anɔpɛ yi yɛde ɛma wo ante sɛ waa ne kunu Mr. J nso so only Jesus can save anɔpɛ wote nka ɔnso yɛkyia wo me papa nana bampo afaribampo ɔno ɛne nana bamhene nana anɔpɛ yi wote nka makra me mawakye wede yɛhyia akye mepɛ brɛ no ma bɛkyia wo wadaroma ɛna me papa samifum era samifum anɔpɛ ɔnso yɛma wakye yɛsɔre dwumadie no so ane sa na Nyankopɔn yɛ adom no ayɛ so ama a ɔkyena yɛbɛsan bɛtena so anɔpɛ yɛne Prophet Frank Osetutu Kairos Ministries International ɛna Katkisi Awajakwa Adu ɔno yɛ assistant auditor ɛde mu Akwapem Presbytery papa nkɔmɔ no yɛ dɛ ɛwɔ sɛ yɛtoa so biribi na ansa bɛkɔ no yɛmmɔ baako bi tɔfa na yɛmfa sɔre so enti papa yɛsɔre so yi no ɔdaroma sɛ obi a wɔdi asafo ɛdɔm anim na wɔn mu ɛhohom nsɛm kan korɔ sɛ ɔmbɛdi yie hohom mu ne ade na adɛɛde wɔ honam ani ɛdeɛ ne wo nso so wobotaeɛ ɛde ma wankasa ɛne wasafo Kairos ɛwɔ kuropɔn ha yo sɛ me ba saa kuro yi so no me botaeɛ paa Awurade de me baeɛ no ɛyɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a ɛwɔ kuro dua yi mu I see them as the future of this town na mehwɛ sɛ sɛdeɛ immorality is creepy into the traditional fiber of this township. When I drive around and I see people walking up and down in Mabia 14, 16, Miensa and 9, Mema, Mrante, no Oko, no Oba, Neade. One evening I was doing a prayer walk. Na mikohu baby na miyam shame. Finfin ha baby a brew just before you get there. No tank kesi bi si fie bi finfin honom na. It was late in the night. Na me hwe na akwala bi to say so be 13 years post 14 years. Na wakoto tank no ho pa abrante bi achew. At that ungodly hour. Say and then you be in Kobiasem, ka first nanka o twem fia na wate esi ho we gwa won now do onko fie now do akoma wa wofo na wofo say gwa won but the ne yamu obi ba into no I just had to look at them and pass by na am hihye na me bisa mo say saa time no ababa wa saa no na wofo wo hin fa no da ena onya saa kwanya na wapie ma abrante no ni gina ho at that hour wakoto from pa bema so no mu pa bema na chew na mhwe bema ya opa na chew no a se ababa we bombodin konyem ohun abrante ni biom on anya de kro beba say me na me responsible intino mayam hihye eni sa group ya sebi omunyini ababa mpanyimfo abetena nkonwa so ababeye MCCs MC for ne ade ne teacher for ne yi a ya me ani anko wo ho a na ye mom de saa su nyini a ebe ha saa ekroyi nti that is my share for this year nti shafi ni nyina no we've been praying and na your papa abu of gardens ye bompa ye ma ye youth no say Awurade Nyankopɔn be wadom
na obebie won ani na oma brabo a omo bo e okrom hanom no omna fa omo ntoma pefra na ombedwene se ombetumi anyina ba ye titiriw na ometuma bobra akonkan okrom ha na yetumi ahwe won so ne aka so safo yi de ye de kro ija won a yenim se kro no so baba mfa so. But what we are seeing now, I think that I'll also indulge all the people who are in leadership ewo krom ha say ombeboa na emi ani akọ yemrante dem yemmaba wa ne ho ka so a matena hopen na enhwe han sia na enama ka so a agensem anne no sia ball kra na onam sampotani mu a na yem hyehyew enen kofo bebre etu omo osisi dan ho nyina eton enen so hwa hanom so a yekro yafe na ahoho kra eba mu esisi adan akese enipa frinkran eba ye were very good weather. Ye were very good topography. Scenery near fine. Dinipe bem. Na fe ye be jai ama abraboa sebi eshase baby a ama nkofo tu no. Ye be hwe ne ahwehan ama bia koso ha. Na fe be kakra no kra ye bodin ka se eye asumdwe kra obi a pese obemu kofo sisi hotels akese ne ade no. Na fe no nsia bo a ajo kohye dem. Papa mamemfa calli so biaba. Opene udin ba bia frefi. David Benjamin Messi. Pacho bodin biem. Benjamin Chumesi. Yo Benjamin Chumesi anapai wo Okoman radio so yetie o. Dabi wadaruma bobodi agina ba bi ye na MSET line na my feedback ba agina ye ne he. Bacho ye. Kakra kasa. Program na mo ye no mani asopa na me emeniji. Samana mokae no enyama kristosom na me wakupon ha na me ya sorry na yewo capacities of meeting attention wa Christ na samana mokae no yedwedwen a yebompa ema akupon kuru no na me na me ye omo organizer kakra mekani se eye ntiafia yenya yewo kristosum no na abanisa na yisika se yenhwe osura hini ene tenene kane anya ka nyina oda kan ho sa quotation we no ahini ho asem no ene ye important ena trene na san yetime di wiase nsem ne ohaw na ekoso na yebo bra ense na emfata no di ti hona si yia asibiti mababa botene ene ahwe ahinyi no na aboa kurui na council of churches ni timesi ene mebi kura ma kuru no kura nkebeboa ye boa tus ni si hospitals kura ebeboa muska kra betimi kanono Yene Benjamin anapai ye beda wase onsusu betimi afre 0551667755 0551667755 na onsusu obibi apese o de ka dwumadi ho na o de aka ho enti ye so ansa papa say na uwie me bodo tofa kosi say yema papa say obi so abase ye say me ba che odi ni ba bia frefi me ho adan si you odi ni ba bia frefi the from is set me frefi form yo pon ti say no pay o nyamia dum ye bia ho ye set yeti oba low radio no kakra low volume no kakra na fe yes asa twem fu radio no oh okay bacho ya na aye obetimi akasa anopa yi oh okay asema mukano ya asema nkasa muka nwa ya de ba problem I wo on say ye youth no bebra ye ko asori no asori bebre ma ye pressure ewo yembe masika uni nye jumaza muzi be masika by force mu den group be ma na ma cho wo dey aye nye juma bia ye student for mu ba mu ma ye sa pressure na obi wo wa na dwenfa no akoye adiboni be na anya ska odi abema asafo no ene die wo kan say amantene we no mu ndante no eno so adia ese mun kan wansem na emboa ye bi o youth na disi ade obi ase wokom
yen dantem obia feli ye leaders ni na feli ye uko ye bidrom ko report to police zikra omu asem na jiso kitaska enti mu kusu na mu kasa asem no mai pa nyame chama yeah that's it and I pay also bet me at 0551667755 0551667755 also bet me at na also ode once a maba papa bonnet fan sorry yo ntina make akosi say ene you heard the relationship between mami we to see mbacho odini baby afrefi Hello. mbacho odini baby afrefi Amedene Adi Frank. Ofrefi Mbacho mi frefi ya ukugwa. mbacho mo anko yetio Meda wase em se ni amuka no. Eno kware nga ekwapim de yewudima ye ho fitete anga obokwapim din a na Ghana hafa na nyina no bia edini disonko na eya hometo se nemma se akwantu yetu ene ani buentra so se den ntimi hu eya hometo se ene buhu kwapim ni na sebe na ho sifie ana ne dressing a odena ma bonten so abaywa ordinam na septa frache onkutu impuno na ho yada ho na yeso koto kra na eya tese untimi hwe me yi na yeso yi wani to baby mati baby wo akropon krumu a mati se o se baby de obonsam jam tese bad den na ofie baby tese kropon otimi to baby se obonsam jam eya hometo na ese se yempani fudu wonan siwo esansi nim se anga kwatim de aga Christosum na wode titiw yenti yen kasemu yen nantiw ne ade ynyina mu na edenso ampo driving kura what can say mo obi driver otimi ka so driver Presbyterian driving that's not need obu ne ahobrase ne kaka ho anso enne no sani ma ko ama wo kwapim ankasa asase so what be bidin se obonsam jama na ahometew mama yen hwe na yen kasa ho sani amgusu kasa ho ya na yen nanum ana yen ahemfo yen panifo no wihia won kasa saa asem yi ho na okwan biara ene Christian churches no local council of churches no wihia na yen ka ho asem na yen fa nkoyen soro mu kasa nkire youth no isa se youth no yesa ni nyina no wo nyina konsori be dudu na dukwasi da wo konsori na wo ponso a obehwe no na baby a woni na mo ne dressing ne kaka ho no na ya hmetu o enso kan ye beka no kasa no de titiw nipa sabi enye adidi nko enti ye kan ho asam nkire ye ma no ane ye nenan mo ewu fie na nyame bemu a subscribe to me aba ama ekwat mo timi afa ne ta mapafura edamasi nyame kam ho so yeah that's it another pay also betimi afre o text message betimi de afa 0551667755 0551667755 yes sorry so anesa efa ofrey odaroma udin ba bia frefi pacho udin ba bia frefi pacho efa maja kwa mtela kwa Pontina Jan me nya kwa mtela empom ti say ajanda do mo jama o se afo nyina ho ye imbase wi ahu yesa yo na pe mami che on penyi fo nyina na yanda osofo an kadis mu jawo nyina ate am se ansam nche kira mo dia maye no ayo nche kira sumbo nti am ntambra no mo kire na kaka mo kan se aye se yang ye kwa so na de na se tam du wo ha omunhwe kwan ba fasa bo yufo no du wo ha wo yufo wo ashare ndeto peso hie ejima onye bo afo obi peso hie ejima mi ana gina han kasa me gina hoyi na me kwa ashare me ka to Instagram sana nyame adoma ma bibi de ma do ni na nyina na me kwa ashare me no bi mwa me nti mi hwe bia yufo no bo peso hie ejima nti mun ka bia for bi na mbobbo a na ma hwe bia tam di wo ha na ma bo for na mu da support yufo no bi te ejima nso wonya nti na fe wo to ase abontin na oye bibia yi nti no mpane to mpane fo mun dwene ho na mun hwe kwa mo fata bo yufo no da aya kwa me anape wonso yada wase ose ono de oyese ye mo yufu no na yufu no bua no peso so adwuma na so hia mo akakra bi a ebe ma ne ma bi ho no ya na ye bi wona nya obetwe no afiri no ye futu ene adesrede a ono so ode bae
Yeah, for free for you. Me bacho udini baby afrefi. Hello, good morning. Good morning. Bacho udini baby afrefi. Bacho, your friend Gazenga, ni fefe aso jamai. Yo, anapa yeti yo. Yo, I said the amu kanyana no. Edimu pa. So shimwa, you see no. Obiya di boni kura na kotia na koyasam. Sena yen pasa ekano. Saa pete na ete. This so shimwa. Anaje duwa, ube mu se mu fanto tofiwa, mu okrum, mu krum. Dena mu ye. MC wo ho, DC wo ho. Police fu wo ho. Na so ba hwe krum a na mu so mu koji wani. Sa time na said you ye ministers fu no, omu sua 4 subjects e wo schools no. Sa na ete ni. Nti mesre. Se omu mo dia no mu hwe, na mu fa tishieta embra yen omai mu na ensi eyiye. He said ye hu daachi no. Minua se nga hwimu a ye omai no ebeji nsem. Midamase. Yes, so yeah, that's ye call free as soldier man. Yes, also anisa also betimi afre asemo. Topic is just a problem. Yes, I be exhausted. Be muka ho. I say, obi so na asa for you. Macho, udini baby afrefi. Good morning. Good morning. Udini baby afrefi. Macho Madam Ponsa. Na kasa Africa Sympathy News International Cropon. Ya Ponsa yeti. Ada no pa me bo mabaso. O mo djuma kasi amwa ase. Na ada yan papa Prophet Osei Tutu Frank ase ani yan catechist. Na no pa mo be ni bebre e wo nyame asama mo ne ya che. Sana maye hira no saa na me bo mpa so bibiara de na free beto Okoman radio. Na program say na ebe boa ye na ebe hira no bibiara etie. Manager ya bo abaso. Wone o ayi marketing manager brother Kwesi and who team anopa nyame hira mo awone a mwasha ase. Bye bye. Yes, so yeah, that's it. And I pay also. Na me so see yen hwe ensem back when be a mo de aba your Facebook page. Affair maso sir. Welcome. God bless you. And affair maso yeah that's it. Natural GH us thank you man of God for blessing us this morning. And Bedu Solomon say fire and kwaku see that. I want to say more fire. Samuel Amponsa Pebinyampo say good morning Okoman Kasa crew. Welcome back. God be with you as you start again to speak the truth for development. And Samuel Amponsa Pebikrona, we need to talk to the parents because there are responsibilities to take care of because some of our youth are going astray. Our Nananum needs to get up and bring back our discipline in a modernized way. Our discipline needs to come back again. Samuel Amponsa Pebinyampo no the way. So abe for so. Yes, sorry. Bakumi no aba say good morning Okuma, this is your boy Quarantine from Akropon, and I want to say fantastic greetings to Akropon MA student, teachers and masters. Okay, no every Quarantine ho another pay or the ebe boy jumedi. Yes, sorry, so say papa ya hwe ya omo anka sem yenti call ni besi ha ene test besi ha Yakopon boa na foforo kwanya besamba papa nti bontofa na yo me wrap it up quickly say the dynamic akosini say the gap between the elderly and the youth is widening minute after minute. First nanka hu say mpanyimfo ni mofra wo twaka, that is the traditional setting na yewo yetumu. And you know say you can easily go and access information from mpanyimfo and entemutia na ete inti say papa ni eba wo fie kra na akwala na activities kra papa ni onim maami ni nim time akwala ni de da time odi ba je say obi amfo bi hu sesei ade bia me hu ya mesre na in fact na ya sefem over the week na wo bia papa ibodin say free horse bonsam djum say den. I was surprised to see men in military uniform in a pub drinking. What kind of society are we building? Bambofo also mo boy who buying na mo ya hwesode edema krofo no, you join them and you are drinking in military uniform. Nyame ho man mobo.
nyame hu ɔman yi mmɔbɔ mase femi kyɛ sɛ mese femi say how possible awsenka danwa yeyi watare edigu ho unye unsef mfata say yɛde saa atade ne hyɛw na obɛbɔ ban na sɛbio nipa aban de atade ahyɛw a obɔ nipa ho ban a esuro bɛbɛ nipa mu so ɔyɛ bɔne a wote bɔne bia a wo no na ɛyɛ nti den na saa nipa no so no yɛde taxpayers money na etua ne ka sɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ zawafo de manu besia awurade hu yɛ mmɔbɔ asafo ɛbɛda ase ne obrɛ ɛne ɔdagye ne sɛ ne wasi aboa yɛ ama ne makɔ baba jagwa Eja Roma kratos ne sorry okay President of Ghana yen isade hu ba ko afi titiru ene say Jesus Christ the light of the world say o Kristo ni biara ebehwe say onene wiase han yen famfi ho eno nti ne yepese yehwe ne say wa wo eban ni mu no ma menka ne saa yensua ne ehu ehan no na yefiase ne yema ehan no edadia ye wogidi say Yankopon so ebefa saa ehan na yereda na di no ama nipa bebre so ebehu na won so wasesa na won aba wasesa fi abrabɔ na wɔrebɔ nim nia enyi no esan sɛ yen yere kyerɛ han no baabi a han wo bia so esum edwane sɛ ne yɛba ya so light yi unhu sum bia o baabi a nti sɛ kristofo no yɛhwɛ sɛ yɛ han ɛwɔ yɛ afim so obi hwɛ sɛ obi nhwɛ yɛ han ɛwɔ insukum yɛ han wɔ adwuma a yɛyɛ mu yɛ han wɔ baabi biara ayewo so bi nim ye wo ho so bi enim ye wo ho na amanfo presby reverend Uzupoku yanso ne de aka one say proclaim and praise enti ye ma ehan no adadi no ye nka ya num ntum ye beka nyame asem no ne ada nyame ase woni ode aman enti eyi ne yanso ye mbotai say Jesus Christ the light of the world John 8:12 say ye nhwe kristofo nyina baby biara wo epue atoye etifia nafo huni se uni wiase han enti ma esum biara ensesa na so mesum biara yeden enyira kasem no nka wanu ntum se na papa di kan yenka bigiri se aka obi so beka da foforo bi otwem na asraafo ana so obi foforo bi so ye bibisa bigiri se obeka mekoya ho obi hu obeka nti ebema eno zo yeden ebe brase kakra enti yenhwe se ye kristofo yentwe enye osofo nkwa na ye kristoni enye catechism nkwa na ye kristoni yenyina ye kristofo ye ma kristo han no enhyeren baby biara wo na yenka ya nuntum proclaim and praise ejawa for me das baba katkis anapa wo se beda se katkis ya wajakwa adu mena na de adu ma nitimi ade pa praise ni singing man ni siso o petro gra ose we say adu ajadu o ti ajadu bia ma so twini kakra me fa ajare ka de one ajare fa sam penyfui na be boa yen Prophet Frank Osetutu Caris Ministries International and a Katkis Yawajakwa du assistant auditor the Akwapin Presbytery and Yankopon Daroma on be kind so be boa yen anopai medin ede Kofi Ansong Baffour bit my friend KB yes sorry see nam dey as the PSC ma boafo ye pa kwesi J by J kwesi citizen na say no dey okoware here kaspa kwesi be ware no korean so aware na fe dey masoma dwome ye krom ye obebi e ka say in price for the dimi na be pomfo so ma dwom enti sam renti enso edom ho be dom memma table omba table no ho na aye kama enti kwesi citizen Edmond Williams baby obia ono ho kani kwesi na mantimi ama na so na empire bo ene ye Christopher do ewo nchen enti da se ne Yakopon pa na waye no ene bronsam se be ma nware oba ne oba nware ene nipa ne mo na ene ye bronsam ntusu ye Yakopon mu de o se oba be ma boafo na ho Yakopon ne mo de bo ba o se dia carefully and wonderfully made on bibia enwanwa such sweet entities enti what these guys they don't know what they are missing. They don't know what they are missing. They don't know what they are missing. But one person who be still no be money na we from no sana na no mabaha. And now no kwesi citizens akware na no the voter region and now the BC ha and obey kwesi J 2022 kwesi resolution mi jidisa aware wom omo de aware nim
Because 16 years for now. When is 64 now? It be seen here. And already Odika Akaguma Sundara said manager fee Setibia Mayana Matsunia. And yet that's our mantiasi and a technical DJ Ziggy B and also now her MITV near my call come and Yenya Summer from Pong DJ Donzi because school Heneba or Bonabana needs our muhono. Wakofa nickname Nidina Kasaira. It will be both some from Pong Crab and Kai. The DJ Donzi and so original boy DJ Vibes DJ Kutihini and also Eboa my baby Echo Kama na yebema na no kwa na machia esafoma na nimpanifo eni binansa na no ayiwe ba ma hwe message bia ba na mefa no enya na yamakwa na so encha I'll say good morning please I'm Philip Ofer from Akropol Kwapin. God richly bless you for preaching the gospel to us. We will surely support this vision. Carol's impact. No, Ofer Philip. I know the way everybody. Baba, wadaroma obe pesa obechia asafuma me. I kana sofuma I say asafuma me. Bia na bechia asafuma me na asafuma empanifo kakra ni aboafo bi. Baba maneko. Mate, yo didi kan pesa me nkra ema Akropon ebusiafo wo krom ha nyina titiri ni empanyimfo yahemfo ene wona Awurade don amayen se omonye kroi akandifo mechia Presbyterian asafo nyina dinti amechia mo no me wokuma ase na me no muri ya sorry pa nti Presbyterian Okoman Kasa masafo amini hu agro nti Presbyterian asafo mpanyimfo nyina various assemblies ni nyina ya chia wo nyina meden kraso emma Caros Ministries for nyina rade enkamo ho Samuela utie me Nyankopon enhira mo nim se utie ene sofo ya nyame enhira mo afa meden kraso ma mebusiafo unfortunately mebusiafo nyina guabrochire nti beton kra nya de obi abeti ometi next time we call www.okoman.radio.com Mati, on Facebook and so live search Facebook Okoman Radio they will see you live. We have video no on request next time no into the middle cry echato Emma my brother he's the senior ambassador Jubilee House no a software back when friend no app no the Zeno Zeno to see our boss wa live will be very clear, crystal clear. And now do Flagstaff House. Yeah, Flagstaff House, Jubilee House. My brother, Onini Senior Ambassador Michael Feriata, Nyankopon share for all your support. And my sister Kunu Onone, former CID boss, Bright Drew. Maybe I will be answer. Many part the power. Sir, my sister no worry no. Or try more for there one pass in primary secondary school. Okay. And the brought back class central no. Now in the boss have a more CTFM conference of the call. Say, what you me, my friend? Mate, please be me. Now, Miss Manning, me free ko ba my later me ko programmer my judge and kakra na ka be me no di manim. Udru sa atwamamena u free Linda do eba Chebi Junction na free Linda do ba no. Na ka di manimi police gun mukura tu okura gumu yesi tu okura dodo no kura nya adwuma ene ya nan na mukrofu do kura kamietie ofa yi sade no mre susunu ga no mre twaka no twa sana mbo de kire studio de kire e kan edi manim no o kire no di anim o de kire second na ntie nyine ko speed crop ani menyintum oni me o se mdo be court me process me ena me frɛ papa na ja me ka ma sam kire se no kwasem me se me hu yesi di o hu kan tie slow down. The way they know the can't track about Kona, a dear Nimono. Yes, you slow down such a mind. I didn't answer. Into a patch of just was for 40 battle. But yes, sir. Yes, sir. Sa ukra umu. And then Jamaica, Oviana or the bar, when you make channel, when you say Basa. Yeah. And I thought the phone, and mammy, me can't. And I was my friend say, say, Oman and Branas. Also, I can Dan cram the court, come in my route, come here, a boy charge or court.
You be a bank now, or the Meko to Kofudia. It's to be checked with and Krabako Fodia. A preparer to group in the past. Yes, right to do. Very nice. Yes, on the worry, my sister. Oh, I see. They were here over the weekend, no mobile. Oh, my name can be professional police officer. Yeah, correct, my pa. Yeah. Inti Mesa Edinkra Emma Miankasa Minua Meba Akosi. Oboa agronodi. Or this 16 for now, dear Managaba. Agronodi Oboa. And Mr. General Manager, Mr. Baffour, Nyankopon in Shell. Na onto Kwandem. Mechia baby or you will be a Radi Nyankopon and Kanohon. Na mmɔfra nyamedo omo adomo no so Nyankopɔn ma ahoden na adwuma pa nyamede ama wo sɛ ba bɛyɛ okrodua mu no nyame ma yɛkodro honhom na fa Okoman ɛkɔ baabi a Awurade pɛ sɛ ɛkodro. Amen. Amen. Ohefo. Aja. So can be chire me. Oh, okay. It can be good so. Nedi kai ma ho fe nyina ya me yere. Mrs. Wendolin Boatema Eja Kwedu. Ocean live for Facebook or crying into Ocean live for Facebook. Into Obaya Mitiao. And that's to say, and then so mammy ho IFA. Senada Oye no. Mitia Masa for men na a Reverend to Fusboku Memorial Preaching Point. I wa amanfo heya bitubi biara Grace Akosa and Abi Solomon Wonyina Yankopon enhira obi biara. Ave mitia Okoman impenyimfo ejeba fo ne pa kwesi ne DJ ahore wa ha nyina Yankopon emfaso a na adesronko amoreye ewo enye akropon kwa itanse sia yehu se yewo baby Zino Abbey, your baby Mobwa Ama, Yina Yesua, near ni atoaso a ni aboa impuntu ewo yempotem no so atoaso mitia munyina mama yao oya masa foba oya masa fo panyin so enti baby obi mama yao so mitia bi enkoma afa mitia asofo nyina wa kropon ene obi a wotie bia yenyina yenka asem no na yemboa na suban papa no endedi na suban na enye no so yenhwe na yento so intimiti obi biara nyame enhyira amen. Anapai yada mpani yase otifo nso otie anapai yada ase oje bre na otie yen yada ase Yakopon ya adom a ekina yebesan aba na beto aso Okoman Kasa dwumadi a yefiase yehihim na yeren popo Yakopon ti yebekwa koyanim sanse the change is a must was say it make kan kakra na ne matimi konkan edema okwapema obeka kakra wo Ekwapem Presbytery phone so me don wase mitie obi a ehona na me ya adwuma Ekwapem Presbytery ma so for be me na for not also for not Grace Grace yes of penny Reverend ID Asare okay honors of penny chairperson yo it be bia Grace we ni be nkita ho pachi na obeka na brabo nsem e de ache adwuma de bia ya hye frɛ no obra kwantu na obeka na brabo nsem e bi free na obi pia no na dom Yakopon de adom no oka bia mamabu no e de ahweso de na timi aboa amane akonkan ena osofu na osofu ayi owo great ayi Christ Reverend C. Kwafo. Oh, da me ko o kasa kama pa enti ono so yachia no Christ asafo na me bon point da ma bi betima na tourist attraction sanse no ne praise asafo edika ba Ghana na omo edi praise asafo no ba e kan e basre e ba he no do mo nsasiye tinka sine kramofoti me ko Mecca eko en kese president ni bia ko first president church yesi wo Ghana ha na eye abrofo na de president do mo sesiye na hwebre tintin o de baye na atimi atena ho a besi de okwa unse edan empopo enye hwe setie netie obutantimenti mbom president bia president fo beye entihye bia beye akono na aka president fo asafo ma or north or osmeko the church because we put our friend the church enti we ni asafo no ba tan awo nkraba ta bebre obi wa corporate so na onim ni nyina adama bia no moderator na odem krama no ma chense omo hwe no mnye sa hye no papa anamaka bone no cross no crepa say me kranye se na okan ya minim the first presbytery church minim so na enton friend the church yeah nti baby say no me matena Cote d'Ivoire kakra na omo obi bi omo build your friend basilica ye ne ofabonye ye no na o abijana traveling there no to say the ofri akọ bi amfese Kumasi achiri but
every time the place is busy, and it's making a lot of money for the state. Yeah. And then it create other jobs for cleaning hall, or more cleaning hall. Electrician. Yeah, exactly. No more so airton nema. Artisans near because definitely souvenirs near into the message say that is a very brilliant point you making here. It run apart na ye dey town. Sabro si akropon a bibia brase. Yeah. School for any adwuma 4 point adwuma be no nan na apaja kakra na ebieduru weekend so a na se dey say from some jembi me say frɛ ho Ofi High Street. Ye ho ye dey na also eginam and na minister bi kasai na ye hwɛ sɛ obetimi abɛboa na budget omo no mo de bia ba na de aye event near do akropon. Yes, akropon ewom sɛ akropon crofoko with kojo mani there. But what is akropon known for? It has not been well placed on the event calendar of Ghana. Yeah. And to be about not what baby na where no be na what to the car na oko. Intended well coordinated. So Udu and Nelp Kente Papa, there's no doubt of a cobonry. Yeah. Obi kwa ko find the baby tonwa, you doubt you want to go to Bonre because you know so na benya Kente Papa. So there are towns be and then mango say sa abrofu salo mango so many no be so kwa obenya do sopo. What are we known for? Hana any be any ade free etrete koye kisosum any ade enti I think it's about time and no say papa ken e betimi ama krona e hye nipa etwi eko eba ebehwe ne ade yehwe omo ansapon mi so om de praise by omo wami ase om grave no ne ade o akọ PC no ne ade na no abrofu bi free abrochire so mbehwe om na grave so na be evangelism no be wu ha so yeah the way no say ekropon say Presbyterian asafo no kra Ghana nationally kraka so omo de ye bibia omo ankasa beba tour from all other way baba PC na one pretty since here Mother the first schools. so mother of schools and the school di ka buy atretre it almost say na me no ha Look at Salem school see here na na do kwaku papa o mi na akọ ho empanifo mu akọ sa boy school si hoyi say krono won ne pa bia wo say yehwe basrefo asie wa ha no empanifo egum ni ade PC ya na kan na seminary asofo ana catechist entertainment ana broni be no let no do omko eko ema sempatre na koso nti I think say ni ye ma mo hwe yes yes discuss so come there na say o sadi na schools to say St Augustine's Holy Child ni Wesley Girls abetwa ho ko agidin na say niema say wo ha I think say wo hide let's look at it so come there let's look at it and I mean, if you say sometimes so no ayana what some of the challenges are in say ayana Christopher because of what I call denominationalism. Intino ye mie yantabemu ema nkofo a omunim de e wo saa area no ma ema meboa so intino say akoye presby asafo na ye dia intino mo hwe won mesi hwehwe mu a besi bia na Yesu ye mo fa so ati say na anka royalties ameje no obeje no Yesu ba kope ya titani mu a bebre kamoni nam no dru ha na bro the bomb paya so because mosque way obekwa the next available mosque no room yeah we betina chrome ha na okọ Kairos asafo na ebini ha onko be de musme onko sorry notify onko presby onko eyi assembly onko obet cause Kairos in the hand you see Yesu ba ko pe se mo fa ni Yesu and then kroma maton kroma souvenir ni ade ni books ni hwan na ka mo fa ni Yesu ha kanu asem nya adwuma biom na me ko Kairos am so de mo fa din ya sorry for mama na me ko presby mo fa din mo fa mama wan ya me ma mo biom me say Mr. Baffour adibi am hu wo Egypt say Egypt 98% religiously Islam na ohe Egypt abakwasema it used to be a Christian nation. Na enema omowo a omokra efa Kristo ho a omonkremofo no agi hu sika. It's amazing. I say Egypt were more things to show on Christianity than even Israel.
most sinipoko. Yes, near Momono and Oma preserve all this. Because I was on the river Nile for say 4 hours. Near dear call baby, you did Moses Kotoyen. Now Udru Honum na Omo aye images of her and almost see dying and Omo a depict Omo show. Reenacting the whole thing. Inti Obaby ba na mo ship ni do honma boat ni do honma na ye de abofra na baby sinsuonum na Pharaoh baba no what dress it said there and just few minutes when air passing what you learn so said you can kind of Bible me na okwa when bookie boat no before timer unya because boat no so say so bebre I just say you go through and the monies that are put together in a day. It was Abiano. Yaman panika ya mpasa yetisika so. Na so comedy. It was a yetimi ehwe obi be na okano. Na no krobi mu refi kroni din. Na onomo kosiefu na asafo no we bibie no mdru ye no. O medi fu no be any mistake no mde metals fofu fanse kotu bi a press bi ho. Efu ma wo efu ye de obepro. Wasi omuntu ontu committed this. I am telling you. When you call the panel, person me body. Oh, my yes, on 2 phone free hand. Committed this. Why you not crying? Opening. And your womb. Baba, the better must say. Na, I'm say breast. Someone ever science. Na Asia. Niaje. More than more any contribution. No. Tiakopo enkayo. Yada must say no pay. Sure. So easy. Okoman Kasa, Okoman Radio 97.1. Oh, amen. Amen. What can I take back here? We are blazing. All the thing goes. Okay. Chevy Mekatamua. You want to crumble? You want to G with the big boys? Now you the wrong, get the kitty, you the wrong, get enough to drink with a drop cup. Hey, so you see how the thing goes? How the thing goes? Oh, you tell them I hope and you. Okoman Radio 97.1. Take it easy and let's place behind the waist. Okay. Okoman Radio, get you, baby. Anapai, yes, sorry, but this one is Medin Eddie Kofi Ansong Baffour. Anapai, Pakwesi J and a Korea Jima and Edmond Williams. Citizens, sir. 90 and Onomoboa me DJ Zigibi, DJ Donzi, and DJ Vibes. And then on security, head of security, era Obed, as our Momidi manager. Obed so and a 2 Shenia so Bibia kama Obed, and a pay your watch. It is to Boso, your watch, restaurants, Manchem Papa, Papa, Dr. Opoku Benson, Doc, and a pay baby will be and chance on Enco and Famau, which are a year. And I pay a year and cram and sacrifice Nana Ajekum, Nana Ajekum. Nana Ajekum, a young Kosohene, Edema, Nana Bomehene, Ewa Bome, Koton, Nana Ajekum, Wax Hotel. Or Sana pay, Menfa, and Shra, and chance of a man, but and Shra the day we are fair Jekum. In Shra the day we are fair Jekum, the Johnson's International School or grade 5, Ewa Adenta, or send then and a banady in fear to 10 years. Or senior Cropon Koswa and your Cassia, on crowd so or more who buy. Na omao emeye nyanya kopon akoma so ade epe emano ensure the day we are fair Jekum the Youngsters International School Adenta grade 5 you are 10 years today coming from your dad Nana we are fair Ajekum Kosohene of Kwa Obome and chairman and president for Jowax Industries Limited and I pay Sada and Krano ECT and you mean or say he wants you to bumper and G with the big boys. Oh yeah, Domna, yes, wa ma echna. Ebe sen shewa. Ewa machi, ma moniti.
Oh, yeah, man, oh. Okoman Okay. Chevy make a tamua. Say my kina go join God. You want to bamba? You wanna G with the big boys? Now you the wrong kitty, you the wrong get enough to drink with a drop cup. Okoman Radio, yes, baby. Oh, you tell me who blend you. And who? Okoman Radio, yes, baby. Okay. Okoman Radio, yes, baby. This one of his one of the kind years. Go school, you go the pen. Another one, I'm in the Okoman Radio.